Maybe na me say me so me kofa kakra akola no mu onka me ho na ye enti ya kofa kakra na yeso ye gusu kakra sa no so ton no de na me so me ton me de kakra papa yi be study bia me nti ase se de oti ho akola no mu ko school opa mu wo mu say omu ko mu mama che no mu ko jiska omu be didi a opa mu say mu ko ji mama ho omo mama ben omu mama miami enti wo so see oh rather rejoice enti mini me kunu yi enkra ye ma no nyankoda no ye ma no ekwo no wo so mu ko jiska omu so omra me ho enyi omo mama ne hwan anu mama ne mia omu mbla me chen no be jiska enti o ne bi da bia sa obi no mu be yale na ye hospital so no so sala na ye go so sa me ti ase na me se o de me ko ye busuafo no mu chen na makobo mo amane se na papa ni ye na ya fra mu ni nya na se de wo ho na ya kan na me ko ye ko busuafo amane na ye fra no e bi so mu ko kolibu kanu da ho ye fra no ba ya onye de wo kan ya na busuafo no kan asem na mo chesi kanu mi no se o se ye sa de a ma ni jire bi blafie enti tuasika we ne mami no so me pacho wan kire mu be ekwan kure fa so asa aka no a wo mu su won tua ne ba ye onti yenim me baba kon mi dade bi wo mni dade wantimi anu se wa anya hwe enti me de ni kokolebu na me kura ba pen no so ni na na se oyale enti odi nu ko ho na me ko to o mu ho enti ye ko ho no me ba no se de otie no wa anya bibia wantimi anu isuo mpo na me ka kire nse me de mi ba na ba ho o si on timi hwi akola mienu e wo kolebu ho nti mi fa we ni coffee na me si da bi mi fa ni coffee nti akola ni wu a mi fa ni coffee den nti mi ma mu ahwe no na mi ba ni peni no me ni ne ko ye na mi soma no mi sister ni kunu chen na akobo bosun awo ni hobra 3 million na mi de hwi akola no sa na ye yiye na ye coffee nti sa aska no so da ho mi ba no na ye ten enti ba ko ye yalefo onu so ba yiraye ahemfie ne politician akọ ne niama ne nyina onu so omo agiye kakra ye di aka ho enti ye kof ebusuafo no nyina no na mo ase abom ana se me so me tua kakra na onu so tua kakra se de be ya esunjue be fi o se wan kita sika bia mba ho na mo si yo e de ye ma omle na be tua yo se an na o man ne a ochumi no se de be ya ho to be fie no onji na ochumi no fasika ni mla o si yo oba ya no papa we wanko tua se de ogu so asa akola no didi o mo an didi o fa ne ho o mo be ko school e de na ko so yi na me si yo se de e be e dia e de me di ni ko wajo bo na ya hwe mo amaye me di na ko wajo no enye ye papa we ntronko o ka we na o ka we o be ka ni tin ade be san asem we atimi aka ho wajo no so
pacho Adan kro ben adan big adan kura wo free so na me pedi no si obi aka se me free me Ashanti region na kuma se ana adan ye kura ankasa adan ye kura ankasa big adan ye kura ankasa okay se me free kuma se me free I ngoma se sa na me pa kire big adan toku efa Toroku sa na me pa kire mama ni wole no wanko school adon kwani ati ameni enim lam ya fisherman mene wo ya first born you no check aka na be pa no ko be bia majuma wo okwu adoso mene ni traosa ye coffee suba ye ton ye felu wa asie no na de ma manso o mato no mafa o mo ne de na mani edi ya traoso wawade ya aka yo ene mayo se wonkobo wabusuafo amane no ono so nkoka nche na busua no wonka nche wo na se eye dindin di a se no de wota hunu ana enya de ye foforo metimi hu mama timi hu se wankasa me hu akola be na se ni no wankasa ho ade ikoso yi se ebe 19 years you for last born na then start here na me ni ho nti last born wo fie sen 19 enti o start say on kasa wo ho 19 years ni yaka de no ofie no 19 years ni na say right from say wo ba pani no a the sketch ni so na ntokwa na start free buy okay and one kasa wo ho 19 years but mo dadan ba ko obi adane dan ko enti 19 years no munhia sa awafo sex yeka and awafo se me kasa munhia enamu asem na mo kai 19 years oboa mama I'm passing me country and akwa report ma hwan eno na me call me busuafo chen ka kire o muane wajo ni nyama na ambaso no me pachu wo tifie ni saa what the problem e wo fie na kwa na se wo ka kire be ma na busua se one wo na 19 years ni dani de man ka kire o mu na so ma ka kire me se wa nkasa me ho na se no de se obi o wa oni ne kunu nkasa na eso so eba namu di a ene obi atwitwi nani na yayo ne yekọ enti se wanka problem na wo ho no abesi dan na abusua hunu sa abusua case a wo de kọ ye no eno anya san abusua case ai wo de kọ ma abusua se be ma ne won kasa no na 13 years na me kọ ye na amaso na me kọ wajo ni kọ tu ni nyama 13 years na abusua for friend wa anko okoye wo mu bisa na problem no charge be na obofa wo ho wa ka hwe o se wonya hwe ka hwe o se menya hwe wo se wonya hwe ana wonya hwe o se manya hwe ajum asem a o ka ni clap ye ho ano se de ka no asem na o ka na mo ahu ano no nhwe se mehu ano a eno se de o ka asem tintin a wo asem no ho ano o ka ni tintin a wo ho se ye ton roba ye se na me se mi a me jai na se enti nyasem na o ka ne tenten no nokura nim enukura bi anim wo se wo akwadwofo ai wo se wo akwadworo enya ai mimi bisa se be ma ne se wo akwadworo waka na wo akwadworo wo hifan adwuma be ma ne ma wadwuma aboyo de o ye fisi ho adwuma a o ye no yesusu ye wo fia ye kobubuja e wo tintintinti yesu aba enti diet of ma ye no na yehu na yeboa no tofo ba na ya ton ama no na se fish ndi enye one na ekwa ye ho adwuma ba tofo ama no watoto e wo fie ye ko yi wo eyi a ayi so na no na tofo ma na ya so ya ba fie na ya ba ye ho adwuma na ya de si ho tofo ba na ya ton ama no na se wo se sabi yo fa cheme wo se wo akwadwuro nti de ma na kwa ware ba ko beka ho because wo mpa adwuma nti no akofa ba ko beka ho se ba ya oba ne betumi aboaboa na adwuma yem oba na okowale ni bae klapo ja ya ko sua wo rem bae klapo o se ontimi ko mia na mi ko duani na edoso kakra ontimi ka mia na mi ka enti oba ne bae no so amaye hwe onu efi adwuma se playe ni stay dia sa na ye ni wa mabua wu kura adwuma ya na wo ye no onu so se okan ye ho a ye hu na na so eja na ye ko sua bae no o so ontimi ben kunu doso kakra ontimi ka
nti wa na wo ye na ya me ye na se wa na wo ye anka wo koi wo kunu ko no nka wo di na chi wo so ka kire ne se wo nko ene wo de wo ba ne ko he ono an ka kire me se mi tra fie mi tra ho ono an ka kire me se mi tra ho ye ni dan wo ho nti okosi wie a ne maba na se wo na wo ne yire pani nti so okọ ba bia si dan na eno kra ye oba na no wa free mu no meboa oba na wo free mu no de wawuo no eno kra no oba na wo free mu wo no one ne wo san ono no awotre okay enti sa ba no wo ne no kosi fie no no obefre wo na mo kokotena mu wo henefa kosi ne we wo kasoa ho enti omo kodi san wo kasoa ho eno de man kai okay na me pa chu wo ko ye na akọ ho ana wo so tena afran plains wa akọ say afran place ho ko bi so kosi fie ni wie ye ko si fie wie na oka mami klaa say wa wie adenka wo kwa kwasra no no se wo ma wo ma na mia manko di entia na abu afusu akwa ware de to so mienu ana debi etre me pese me hunu say ukunu kokodi emfie san wo ka so a ya wansi hoda na wa mba ho a me say ukunu okodi emfie san wo ka so a broadcast me ye ni hushiye nyenye medi ya kukudro ko ne nche ko bisa ni din osere shemenin ehwana wosi gumi okonkwo buena no a wosi efremi oba sweetie sweetie udino honam so obi ba ho ofe fawa Akoma man yaba munyina kwaba de ba kuma 87.9 FM ne ye wukua da midweek ye de nyame ase ode yakọ wo san ede yaba yakọ ne abamu ye ka afromu se wutwa akwa mu nam kwa ho nyame de yakọ aba unim ba bia wutwa mu ko ye no obi etwa mu obi duru ho wantumi entwa mu ofrimu dan so wo de watwa mu akọ wasen atwa mu aba na chese adom woda yenso ade chi ye nye walam enenya na wo nye dede no enenya na wo na emomu no basabi ene so wu mu a wonso utumi esori ye ntie ne ye nyina ye fasida emenyame se ye ka atiasefo ho a atiasefo a yenso ye ka ho ebie medin ede Maa Akos jumedie no Akoma mu nsem ewa Akoma 87.9 FM Nana Akoko ewa ha Evangelist Samuel Mensa wa ha Pastor Julius Naba Sikapa wono so ofi ha bi sanso na oba ya wo ha na sabre dia Ishmael Heward ene bomi chidom ene adontene as producer ena afi nana yaw ede ye ko social media channel so emame se Facebook no Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM follow yen like page no ja comment no ewo ho na fe wa share ede amaye follow like comment na share efa amaye YouTube Akoma 879 subscribe ne mi notification bell no so ebreso a ubenya notification no na wa share ama foforo so etumi enye bi na wonom ahwe enu nti ye sama me Free FM 97.5 ewo Techiman manager dachi hene ene na pamfo make us say won ma bie mu pa ewo Techiman Ike Pizza Fan Club GH NFA UK wonom so ebo ye chidom na bibia etumi aye kama ye maame Mrs Boadu Ezra Fan Club Hamburg, Germany, Mrs. Boadu Presido, Mame Yachiachao, ene area. Sabre yi de ebraso na wonu se your guest ewa na bedwafo aye krado na wonso woti wafidie do eho na wo share say your Facebook your YouTube and also radio no na wonso wo share no na chese bibia ye kamenti ebo wana na chese yenuanom a wonom so ehwe ye TV no na wom so ede atum ewo onua TV na sabre de mame nko na mene menua bi enkodi enkomo mame se de wisi kasa no no me hwe wo ase de wani si beye den no
enya asabeketo enu ntimisro wani aden no wo ene fa kire me why dan nyina di kire me na menhwe me no mienu de anani aden why odin Rashida Muhammad. Okay, Rashida Frihina Bai. Esiofia Asamai. Okay, not just say Esiofia Asamai for mo tie mu studio ha na just say ene mu krom mo ne na edi dwuma no enu nti wo ya empre wo ya no won kan kire wo ya say Rashida Muhammad e wo ha wo free Esiofia Asamai na ba ye nti no obi ametie bi na sasam no so woni mu ebia wa send wo WhatsApp anase normal message de aba na yakenkan de ama ane mako minima baba no ane minima brantie no enokre de okane nyina ye nokre da bi entesa na chese won so de message no aba say ye WhatsApp anase normal 0533487726 0533487726 na yakan ede amount Rashida okay ewie ede asem na wode bedan abedwafo pachewe de boko kasa kase pachimeche obibia obi aje so wedem pacho boy bi na mishia no ewa sofa samai pacho won obe han dan pacho dan mu no na menim na enam na dan fo so ena ma me ne no ede ko sha na e date pacho nyinse be mu nyinse ni mu na asensensem kakra bai to emu pacho kasa tiam papa ne me nwa be ma se onye ready se obehwe ba ti me ba be ma nti o ma me wo no nhwa akra no ti me ba ye ne ma ne hwe nesum ama papa mo chi ne kotum wo police station pacho ne fiefo edi ani mo ma mo be yindi free police station de ne ba fie pacho nyinse ni mo no menyem wa ma miska ko hospital da mi ana me kofro obi abe na me da ba na suku abe no na me da ba ma menwa mu da akoton eno abi na me de twa scan me de bi to hospital ho ne oma e de bibia ono nso akwane ba wiase ma say bia yes ye tompa bo ahya akra be didi o ebe sinda me ne akwane ko school ono nso a o ma miska enka se bia me fa ma akwane fa ko school me twefo ne frɛ no na me ne kasa no akeka do patch no akate ko no sisa akwane ko school a gisa me sori na makọ obi bubu ano akọ giska na me da ma akwane de akọ school akwane ntina me yesusu ejuma sisa yesusu mama me ntimi ye obi ejuma sa nkwa ni mo se me kopɛ me so me daachi kopɛ me ankasa me ye susu ejuma susu ejuma no ana me stop am se de wo se me kopɛ me so me daachi ti me ko sha madam bi ye fa na madam Lenda ona me ne ye etre ejuma me be adwuma no passe ya wona ya o ma miska anopa edito aduane na ade se me kodu fe na o ma anya aduane ama sa ko pe aduane ama akwa na di mama o ma ye mama operation woni ahoden papa nso ni bi sesa akwa no bibia ba beda me so me fe ne kase bia o akwa na 96 forma o se sika wo bi ho okoje a obema maso ati ono nso a o nseniska ayese me twefo na pa na acho ama na asende ti bia me yedwuma bra bi wo mai me wo fa bi wo ho na me de ko tu na wo fa ne frɛ no ana o de ja to ti esi papa no so ompa ma acho emfa ma me na yenja bibia ma na nka obehwa akra no ma pa chi be sinda me no mo kese me a me nsante ne nka bi wasa block me enra o frɛ producer no dabe no frɛ o na no wo frɛ producer here se de wisi kasa ya wo kasa be don hwere otwa so kure ntwa enti za ensem ni nyina we me pa cho me nsuro ma ho ngoso so kura fanete se de na woni producer kasa wo phone so na wonya hunu nanim no de na wo mu bia emfa bi nsie enyi bi mfrim why ye pani nyina sebe ye betumi ate asem no ase ye nti ye hu firi mu aha no fidie pe na wa ha nti ya ne te sade ye wa ankasa wo hye baabi a bibia ni na wo ka asem no why nti meba nti de agya wo mu nyina na kama me why okay me da se nti mame emma o eye 3p garlic mixture na enom
na 3p deɛ ɛyɛ duro no kwasɛm sɛ wonomu a ɛboa wo yie paa wafu na yɛ de twi stroke anaasɛ ntehyewa yadeɛ wodwo nso ayɛ a wote yɛ wafu na ayɛ kapu sɛ no boa dashtan ɛyɛ pressure ɛna ɛwɔ so ebi immune system no nti wada ama bɔmmɔde asɛ ɔbɛma wo sa ka 3p garlic mixture yɛde woɔ ɛne garlic ɛna ayɛ no na ɛyɛ natural nti wonomu a sɛdeɛ tie bia no yadeɛ no ase tutu sɛ deku baabi ɛtɔ nnuro bia da ni hɔ a ɛnnuro yi wonya bi ɛntɔ frɛ 0248 928824 0248 928824 ma mema wo grofine mogyaduro no bi ɛnom grofine yɛ mogyaduro papapa na mo se wonomu a ɛboa mo anum da hɔ a wobɛtumi adidie wɔ nan wo nsa yɛ titiriti ɛbɛkɔ na san so ɛna bi a ɛwɔ ba a wokɔ fikyi a wote yɛ mfikyi kuro ne sisi so ba na bɛn ɛma kyena ɛba nso a ɛne ɛyaw no nya asɛm ketewa mesrɛ wo ada bɛrima a wonti no emu ɛsisie ɛno nti ɛma ɔmɛma yɛ mu kɔ fam ɛdura wohia yɛ grofine mogyaduro di koko na yɛyɛ ɛne ɛde nnuane nnuro ahodoɔ agu mu nti wawo no a wotumi nu sɛ ampa ɛduro yi ɛyɛ duro paa nti no magye ata amani aseɛ no wokɔ a wo se mepɛ ma akɔ aduro grofine no bi na wanonom wobɛnya bi baabi ɛtɔn duro bia wonu sie kaa no nso ɛtwa mu a yɛ agyina no tɔ bi 0244596532 0244596532 na bills microcredit yɛn ɛna ɛnɛ yɛma wɔ bibia da bosia na ɔde akɔ yɛ wɔ adwuma wo adwuma dada abɛgye bi na fa kɔtrɛtrɛ wɔn pewa no emu ɛyɛ bills microcredit fa Ghana card bra na ɛbɛgye bosia no bi frɛ 0596920833 0596920833 na ɛma wɔn nsa ɛnka ɛyɛ bills microcredit no wɔnom ebi akyerɛ sanitary pads na meka for deɛ ma wɔ mesrɛ wada wɔba wokɔ fikyiri a wode ya ne akyerɛ sanitary pad ɛno ɛna wode bɛsiesie ho san so na wɔba no a wɔkɔ school no hyɛ ne nso ɛma me sɛ wɔbɛma no akyerɛ sanitary pad ne bi wɔde agu ne chobos no trunk ne mu ɛyɛ wɔkɔ a wɔyi ne kama na atumi aboa na asiesie ne kama bra wakɔ fikyiri akyerɛ buruwa toiletries no sɛ wopɛ bi atu a frɛ 0553 661442 0553 661442 and 0277 491385 na Emma wonsa enkebi hyɛ so Emma me sɛ ABA herbal clinic ABA oni na ye wo ya ani yade pa yi bi ɛtɛ na asi so anase wo hwade a na aye otutu aye o sɛ BC ti sɛ de ɛbɔ asie no de wohia ɛyɛ ABA herbal clinic doctor sofo rasta no na che say doctor 3 days obehwe kama na se wuyi enokra free wa stroke prostate liver and afa kidney hypertension ne yade enkaye ne nyina so doctor 3 days obetine te ede amount kuma se kwa da so dwena se ye ben main market no bomodi ya na free doctor ABA herbal clinic e was 0541 565 199 0541 565 199 na ene no ene enkomo na bibia enye kama mame san emra eye Muhammad eso na yene no ene enkomo Rashida mame se wa relax kama meboa yene ye ka wasam no dia ma wonti relax na eka bibia kire ye why good enti ɛdeɛ na aka wɔ mu bɛma no ɛyɛ dan na ɔso wɔn hwɛ nkora na bufui hyehyɛ me ne nyinaa mu bi aka wɔ akyire bi aka kyerɛ me pacho kasa mame pacho nyensa ne bae asa ekosi mapa panyin so pacho ndo wa frim to no yɛ sɛ nti o ma me ntina fe so amambre no kɔ fa nyensa de ba yɛ ma wo ntina fi yɛ sɛ ɔkɔtena bɛma no so ma no ɛwo nti mapa pam me free fie because of nyensa nti ma pacho na me da obi container mu kra na asa boy no esa be fam na ode me ba afi ode me afi no mpa mo sa agye me fefefe kwan so na omo ema me wo fi na me hwa akra pacho nyinse mu na oka se onye ready say obehwe ba nyinse no mu me pacho oso onye ready say obehwe ba me nkoyi akra no me ka chen say me metom ma me nyi me nguye say yenso kra na mesoa atọkwada makwana bewiasa meye me so mi nipa menyima mafu wapa 7 months mu yakwa mana me nam kroma me tonsu te nso mu na me to nso na me tonton ye fie ne nche abebi won where there's form be me ko fra abe no na me da ba su ko abe no na agu fom masasa da ma menwana akwa akoton na me de bi masa akọ pepaye me trase twipaye e de manya pe kwa menya pa be 60 cedi onyim ni nyina menyim ni nyina no na me twi na menyamu de akọ eno abina na me de twa scan me di bi call hospital
me ni bi to me ho hospital ho neoma omo awo no ma se omo ntade na omo de abrɛ me kopim se bia me kɔwo a menim kogu ase temu wono pacho emu wono boy na antene no wanka se bia o me ma uska eya bonidi ma me pacho Solomon antene wanka se bia me ma uska bia 50 cedis o am bo support 20 cedis bi na da kwa akoto deto anase bia padi bi pacho wanye bi da ye fani busa ne sika wasma wose ne sika wo obi ho okoje a wo mema mamma aso ate pacho no de ye hwenanim sa wanye bibia amfa ho pacho nyense no no na ewo ka me hospital na me wo ye na mamma friend kan say mes Solomon pacho oyire na wo na yesa net friend some person omuyi no okache ojanfo so kache me mamma mo se omokope busia enfenyi me so mamma de mbe fia okoje sika na de mamma mo sika bebro eno so ya ansa any information bia bi akwana ba wiase wo a wo mto a atade oto de ba akwaye like ni nani ho eye nkwanta de be trepe ana ototo no de ba na jacket 4 bi na na ka won wono na ne fiefo bibi o han da ni pa 3 na ka ho bai oba no wono wan face kan kan se bia me beton nan na se meto even kwa pampers kwa ba kwa no anya bida onye bida me ba cho nti me bra peyin no oni ha onna adechi a oso no mama miska na medua tok aye koko se ba men mama akwanya no funsuo anu akwaye nyini akwana onya almost be 3 years mo na akwa no ofie ti me pachina me ko adwuma na ma me frem se o ma hwehwe akwa na no mu hu no na me so okay ma me mfrem madam fu imu san se bi akwa na ba ho a pachima ho na ma me frem no mo se akwa no mo se wo ko ne papa wo no mo ma me pachim akwa na ba no 5 cedis 5 star ana one num bi na aka half no de 5 star ana one num na aka half no de 5 cedis pipa no de pampers 4 pampers bi na wachechire pacho na pacho akwa no o 2 years ana akwa ndo ko no akwa ne bae no na ma mo giro ma mo pa dancing ma na mo chem se akwa no ko papa o se no de ma me friend bu se Solomon akwa bae 5 star na o de ma akra no o akwa no fa 5 star ne 5 cedis ni nyede anasa 5 cedis no fa nko to drink from book pampers na o de ma no ada pampers na cake na o se ma ka fo a kire no na o ga kana adwe chema na o ka te ko no ti o block me ti me pemba pa phone na me de friend me ka ma adwe chen se sende na wo hu sakra no o ye nipa wo wani so a me se ye bo kwa na me mewe ama kwa na anya no funso anu ma ama kwa no obe nipa a meye nti ma mpa che mu wo no wo nhwa akra no baby akwa na nyini sa akwa no 9 years ono a se bi akwa be ko school onye bida susu edmana na meye na me da ma akwa ndi akwa school se sa akwa no woni ono a oni mpa bo wo se wo fi ono so na ntade hyem beka se man tuma agwa ya de pepa form na me de sha akra no ono so wo ye eja oti baby etodi enom da ayi se me twe phone my father say Solomon me se o mini skill me patch o mama ska mama infant adwane makwa o ka chi me say fie na me metina de manfo ni wana amanfo ni fie ono na amanfo no na sabia son sabia amanfo no ena sabia son sabia nyado panimfo mesra meka wo mu di wo enyin sai wo hunu sa amanfo no ati fie ho no wo mu na enyin sai wo me patcho baby a this am ye adwuma tre adwuma a me ye madam ne hu me hombo bronti me be madam ne mamiska na me de ama akwan da ko school tell me so ma miska na me nyanka sem de ato aduane edi ontimi feed ma no pa aduane anwumbre fancy bi anopa se 10 cedis madam de mama me a me ko to aduane emu odu na me di na me da agya so aye adwuma ko pem sa ade besa adesa ma na me dru fie na se ma mma anya aduane a abrodwuma na ma mutimi no a na o ma twetwe na mo de anwa agu ho ama kwa na di e de ada akwa ntimi trust no osu ma mbapa we abekwa as a father what baby etodi enom da me so na me bed ma si akwa na wo kwa timi embobo me timi bed mama the whole day kwa na aduane kwa nka ma no because 10 sister madam de be mama no me dia na me adu mo cha hwan ho na me kwa ko jiska na ma kwa ndi akosku because ma pa wo hwe ma me ko sku ba mpese me so akwa no okosku na de wo nanim no me timi ye de ma no
ensu kafra wodi kwate boni ade beba no no wa ha mi o kafra ma me sika nyina me bag ma to nyina ma sesa to ade ahwa kwa na ensu me ka say wono kra bag yi woni ne tra ye nyina wa to bi ama ko ko to bi ma me da akwa ne yare m na nse ma nyame nkwa na kakwa no ko yewu me madam na me frɛ no na omo nche na omo seniska ede ma me da kwa no ko hospital os me eno kwa me pa na cho ma asa o send 100 cedis o send ko wa fa bia nto so na me ko yi me ko twa me madam ka madam ne frɛ ka yen sa ade ntina wo yes imagine say say ni nwa ba na obi di say dina to betina sa ahwe o se madam ne ke kan kwasa asma chi na o ka te ko no konse mu ade nka na wo bu ade nka obeka kire na eyi oba wo ne na wo enua ba ma say me ne no awo ahwe akwada no omu ade nti no hwe na ni so no wa mo na ni so kra yi ti no obo na ni so no mu ade say so ma ejuma nyina ejuma say sa me nyina ma so ma me hunu de me ye me ho me so etre ejuma say amajai because akwa no yare a me nim ba bia me kwa jiska e da ma akwa ne akọ na me be say bi obi hu say bia obi did na me ba akọ gina so me mpene sa me ni bia no ma china abata me ho ensu ne me ne be no ma ne anom ne ada sa akwa ne di kwa me ma ne di kwa na me okay because akwa wontimi kom me na me pay ne me metimi atana se me man ka hu say bia bi say na e ha me se akwa ma enda me be obi atade na me konya me da sha akwa na ode aba because me ntimi ro ma atade enchechire enfa sha akwa enfa ne mfrifie enfa ne mba o fosu atade so ntimi ntoma no ma sister me susu ma tunyina ma yida ye de wasem ye nyina na sisi wo ji ye no na eni se ode kwoto atade na wasa ode pensuo bi ton se be ya mfa so obeba so a eno no wo betumi de ato atade ama no ye nyi sika botene nkwankoto enkosi dan wo sika da ho nyina wo tam ya na de akosi fie nso sika komu ema enti ye de ye adwuma na mfa so obeba no wo de aye sa de no me san ya babiem mama wakwaba FM Akoma 87.9 FM na fe wonu TV Facebook Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 Free FM so afane live ewo etachi man na mama nkwa na menu abema free power specialist enkwedi nkomo bema na mama wakwaba anti akosi amaji so na pomwe nyame ado na so ye nyame ado me ho ye de nyame ase na no awra wo se me ba ya me se wo ni se I said be a buy ka fibroid asem. Fibroid, yeah. Na no madam for century ni bia wonya uraba bi obewa no. Yes uraba na to na nanam wonse do. Oh. Nyame mu na meka no pre. Na me busa mu na wo se wonya fibroid. To mo ye surgery na edikan. Jesus. Na esa fifi ye no sa be ye de to so mienu. To we ni mo je tu ni sa. No mo se omra for the third one. Wato na nanom. Coming November 1st yeah no. I mean for the currency. Abusia ye kan say ya adana me kwa me bura ho sa papa wa bra ye boda wuro me say ya boda wuro ba fibroid no ma me akoso adua ye wona duro nti ye kan say ya wo de wo bi na dawo no kan che o say an na bibiduro ntumi no na ho ntumi no ukọ hospitals akese na wo mo ye na sa fifi ye na sa fifi na so me ka kire wo se wo ba maame akoso adua ya ho no na edo ne kan wa anti akoso ya ebe na ne nya ebeko no operation se bia dabi minimo bia moja etu no na ye fibroid ye ntia maame de na duro kan no ne ho ato no nti mesra wo ba bia wo hwe ye biara ba bia wo tie biara se wo de no te se de American nko a ye fibroid a bra maame nchen na ye moam a power specialist eba hospital yes Kumasi ye wo Feyase Lake Road de adua ya junction na Kwabenya ACP Road Power Bus Stop Takrade Anaji Estate Hantamari Rabange chi wo pe Freya numbers mi no amede ma we na doctor for no gina ho se omo no bedi nkoma kirekire wo de also mo kirekire obi amu na mo hia no ye de amount ye numbers no ye 0244 54 54 44 44 22 0244 54 44 44 22 and 0200 38 another 38 and 31 Mr. Fresa numbers mi na ye mo na fibroid de munim dada ya na me ba me mpese meka
ɛyɛ brɛbo mu yare ho asɛm ɛsan sɛ no deɛ sɛ akɔso adua ya akɔso adua ya ɛbɛyɛ power specialist a ne firi brɛbo mu yare a nyame de ho aduro akyɛ no yare bi a ɛhawɔ ɛwɔ brɛbo mu sɛ yɛ hepatitis A B C D akɔso adua ya wɔ n'aduro Ghana ha munim dada sɛ adɔktafoɔ akɛsefoɔ kɔkyiayɛ ɔno ne ɛbɔ n'aba so sɛ hepatitis deɛ yɛmfa mfa no afikyire ɔgye aba so bɔ no number 2 bia na wobrɛboɔ no sadeɛ abɛgyirem fatty liver ɛdɛ ɔhaw bɛbrɛ nipadua no akɔso adua ya wɔ n'aduro ya ɛnsɛ wode nante baabi nsuo abɛgyirem ɔhaw biara aba brɛboɔ no mu no mesew sɛ akɔso adua ya wɔ n'aduro ɛno nti papa bia na yɛn na wɔ me kurom aboa so na watwerɛ ne kaa ho sɛ wonnim me dan mu ahwɛ me kaa ho na ahwɛ ne kaa ho so afɛfɛɛfɛ nti me kaa kɔ wie sɛ wode wonyi ni koraa mpo no a hwɛ aba so ba maame yɛde ama no fa hepatitis ho kyɛ sɛ brɛboɔ no ɛda ne nsɛm sɛ yareɛ biara wɔ brɛboɔ mu deɛ akɔsɛ dua yɛ abɛhwɛ na wɔyɛ ama no abusua ɛmfa ni agorɔ ne bra wo kidney no nanom bɛka ne hanom sɛ abɛma bi a ne maame ne ba akɔsɛ dua yɛ hɔnom obɛhyia me hɔnom na wahyɛ gyarabi a ɛsi nnaase twan ɛsiane sɛ ne nan no ataatai ne naase ataatai na ne fo ɛda hɛ maame ne bɔ pii me na sɛ ma ɔka ne sɛ wobi na ɛsɛ ɔmmra maame akɔsɔ dua yɛ hɔ san sɛ ne ba bi yare saa akɔsɔ dua yɛ na hwɛ no na akwadaa no maame ne sɛ ɔde ne ba n'akyini saa ɔbosomhwe wɔde n'akyini saa ne ho ntɔ no ɛna ɔde ne baayɛ maame yɛ ne test no sɛ baabi yɛ duro na duro akyiri akyɛ dodo 50-50 nanso nyame wom ɛna ne ho atɔ no mesi yare akɛse a ebi a ususuo sɛ yare we deɛ ɛno a na ɛbɛku no ɛka sɛ nyame animonyam sɛ woba dr akɔso adua yɛ hɔ a ɛnyɛ no na ɛbɛku wɔn wɔbɛsa wo yare ama ho atɔ enti mesrɛ wo hwɛ akyirɛ kwan wɔ Kumase Fɛyi ase Lake Road adua yɛ junction mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ Nkran Kasoa Pokuase mpatamo nyinaa kwabenya ɛne ɛwɔ ACP Road Power Bus Stop ɛna Takrade Anaji Estate yasopiti no ɛyɛ Power Specialist Herbal Hospital enti na yɛde number yi ma sɛ wode odu ba bia na o yira ana o hia mo a frɛ number yi na yɛnkyerɛ wo yɛ number sɛ no yɛ 0244 54 44 44 22 0244 54 44 22 and 0200 38 another 38 and 31 sɛ wonim obi a kɔmpɔ ɛwɔ no so a ɛma yɛmfa sekanka no manemra na no meka kyerɛ mo mede adanseɛ no ɛba me so deɛ na ɛmɛ nwanwa na ne nyinaa so saa na nyame pɛ sɛ wɔyɛ yɛho nam nipa bi a bɛde kɔma ma me akɔso adua ya wɔyɛ sɔfo ba difo ba ɛna kɔmpɔ ayɛ no yɛsɛ yɛde sekan kɔka ɔsɛ dabi da ɔfrɛ me mede kɔma ma me ɛda na wɔno afrɛ me ka kyerɛ me sɛ duru a ma me de ma no no n'ani so a ne biri no ɛyɛ ne tum ne tiri mu a na yɛ ne dududu ne honam na yɛ ne basa da na ma me de duru ma no no wɔsɛ wahunu biem ɛsɛ kɔmpɔ no ɛnhyɛ hɔ yɛamfa sekan so anka no mesrɛ wo bibi sɛ ha wabra afei mu a mogya mo nan a ɛmogya wɔ mu sɛ koko ɛna ɛwɔ yɛ mu a bra koko bie ne hɔ akɔsɔ adua yɛ ntimi nhwɛ ma deɛ ogya ne nan a na ɛmogya ɛba wɔ akɔkɔbo ɛyie kane ne kɔkɔbo yie a na yɛsu ɛnɛ yi akɔsɔ adua yɛ wɔ n'aduro sɛ ogya ɔnan na akɔkɔbo ɛba ɛmɔ bena fa ne bra akɔsɔ adua yɛ hɔ nom ɛduro a wɔdɔɔso papaapa yim na me brɛ ne nti no yɛnka nsɛm nyina deɛ mede twa toɔ ɛyɛ mɛɛma ɛmɛma mo ntie me yie paa bɛma bia wayɛ mmerɛ wɔ mpɛ mu sɛ osisi ɛyɛ wo ya anaasɛ wo low sperm count adeɛ bi a ɛto kyema wɔ nipadua mu a wontimi na ɔbaa na ɔbaa so da a wontimi ɛnwoɔ mesrɛ wada brakɔso adua yɛ hɔ no sɛdeɛ akɔdɔ bia no yɛbɛhwɛ wo ama ho atɔ nti yareɛ nka yi a mese atena wo so akyɛ wo sɛ yɛni aduro no brakɔso adua yɛ hɔ no na ɔbɛboa wo yɛwɔ nuro yɛ ɛwɔ dwa soɔ hwɛ sɛ wonya akɔso adua yɛ aduro bi na wonom a mese wa na abetum ne ka kɔtɔ no wabɔ ho dawuro na no owura bi a obedi adanseɛ ne ba ɛwɔ sickle cell na me kra na minim da sɛ akɔso adua ya ne tonic no etimi sa sickle cell da minim de minim kra da ne sɛ obi a ontimi ne die ontumi na wasɔre ne dua so na onum akɔso adua ya tonic na aboa wo yes ɛyɛ akoma ne ntirimu adwuma na no obi bedi adanseɛ sɛ obi ka kyɛn sɛ wɔ sickle cell na no adua yɛ atɔ ne kene bia ɛboa wo ampa obi abɛdi adanseɛ akɔso a ɛnneɛma maame no aduro no yɛ no me se wobia nkɔpɛ adua yɛ ne tɔ ne kene mi na ɔntɔ nom saa bere malaria ɛna di atrantwa baabia nsuo totɔ nwura ne fu pantontom sɛ malaria ɛkye wo pɛ kɔpɛ adua yɛ malamis ɛno ano nom adua yɛ malamis no bia meka
for now minim malaria dura ano ohye ne bo adwuma se adua ya ne malamis no obi anko pebi ntom ansa na economy wo keke miensa bi a mede ma mo awien adua ya wo ke miensa de di kan ye wo cough care eye ewadru kata achew o bo wa hwehwe adua ya ne cough care kira kwan ne pebi nom obi ani ha wo ya bibidru a wotima ye wadru se adua ya ene ahita babia ene de di kan no no yesa wo liver care no eye obrebo no madwuma na da bia na meka ne se woto abo se ho no ya twere ho se eye immune booster ana immune support eye adwuma wo obrebo no mu enti asa yare bia ntumi ntrem da bi ene de bia me recommend se ma yare meka kra ansa na wakwa koto liver care no woto na wo nyare kra anom bi ne fa bo obrebo no ban ye fa ne liver care ene wo sk no so ye all se duro care me ensan e ma bi pa ofie da na mema de mu de ye jiri ka jiri aye jiri ka jiri bema bia eyese anya hwekra nka eyese na yese dia ogo mema ani mase misira okopa akoso edo ya nwani bito ayi kireben na ye adwuma no na oba ne mfile gbanza mfile trebien ye adwuma no enti kopa nwani bito ba bia tonto adro bia so nya na obenya bia to okọ posa heba kumasi murom ke o metres aso da ho abenya bia to ante akoso agye number si na men sorry okay 0244 54 44 22 0244 54 44 22 and 0200 38 another 31 yeah WhatsApp plan no de me de ma say yare no utimi de wani hu na say kompo a twa ensa na gu a twa uja na ne moja ba twa uja na akokobu yi a twa fama ye WhatsApp no WhatsApp no 0555 79 78 ko me dase nyame sa yare ne so na makoso dua ya so sa yare de no je yare sana be dia dance ubedi dance ya pamia be nyame nshira opi aha Akoma 87.9 FM na fe Onia TV Akoma mu nsam dwumade no ana ye de ma wo no ye kọ akwafa power specialist no ye ne Rashida Muhammad ena edi enkomo mamene no ento aso Rashida na wosi abrantie Solomon yi ne din pa ye tade frɛ no ene de yen pacho ne din pa ye Solomon na pacho we bia o me na me hia no no obobo no mo frɛ ne Messi wo hia no ye dan pacho no obobo okay obobo ma team ben pacho mbobo ma team bia akwese boys mantemo bo ya and na no friend Mercy okay na adwuma ben no wayo pacho mi hu no de okachim sort ntompobo wo krum ba me pacho mi de me mfa mani sei ehun sort ntompobo wo krum na adan wan fa wani ehun ansa pacho mu na me wo ma me mo side e wo hene fa pacho asamai ho a no no so bebi ono so ti ono so wasamai ho a okay what if you saying pacho mo 23 ono so e pacho say me say obenya be 27 do obenya 27 years okay enti na won so wo kosko na wo hia adwuma pacho na me gigi susu all right na bobo no mu ana ade hia na se wo kwaje ba bia otompa boyi wo na no wo twa susuo na ade hia no me pacho that man no obobo no pacho na me ne so bi ne ton kenki na me de ko hia no so ni mo na me yen start susu adwuma no okay tina wo ton kenki na wo de hia no na me ka so wo se wadamfo bi ne pass ball ne ma wo che so wadamfo bi ne pass ne ma wo pacho na damfo ena na damfo tu na ma me di hu that me ne me so aton kenki no ena na damfo boy e be ka kire wo say Solomon so wo pew na sa ba ne wo hunu solo da pacho mo na wotimantem ba na me ne ndi nkommo na okay obi o wotimantem wo ne ne nkommo na nso wote ne ho nsam a wote ye na oye obi a wo yese wo betumi ne na bobra wo bi efie nye me pacho metino onsem na onya basa okay pacho no oye ni pe bia onpe no wansem sim pacho yin sen mu na ase ne ye no epi be na an san wote ye enye ni yin sen ni mu yin sen na man ne ye pie ba ye o sa na wote ye so hono na da bia me bisa so no na danfo boy no a wono epushi solo edede ma wo sa no ono oni nua ba pacho onua ba ni nua ma nyina wade me pacho ebi nware nti se wa ye good te sese de na wo kan yi a enko de ne ma ni nua ba ware kanya wo no de ne ma wo ebetimi abasa bia
nua ma no so bia mo nya fese ompo bia ya asamo enti wo hia no edi science na wo de no ekofie patch me share na be 3 months mo no before sana oya otimi be yefi okra oh before wo banyam me ba twa wo otimi ba ho ti no wa wo fo nyina nim so no na wo ne no out me ba twa eno man ka hwe patch mba pa na maame de omo ye patch nipa bi a omo ne nya den patch case ne ba na omo chine gotu na asa omo timi nya akokuduro patch mba ba pin na wo free mu no na asa otimi ta machi senke bi obesort case no ama bibia atoto na akwam ono so na oba ho no omo ne no aunt na say anka bibia no an say wo ba ho no abehwehwe no waso wonsa na wode wapie omo nka hwe nkire no patch meni no krampo mpie da me apepie no patch nde me say oba ho no o ma me no papa wo mo mpo mo asem krenti wo mo ni be ma na ani nkomo patron obeba ho no ma be 8 to 9 go obeba na maame mo o ma deda patron entu o mo kra ehunu a kopem bra wonyin nsanye wo obeda wo fi o ma de a chen patron e fi o do ntime da wa beda na wona na wo ko ni fi na wo de wo ko hotel na guest house patron no ani fi o si de fi patron e bi o han da no fi fo ni na timi hu me se me ba me kwakọ rande o man kan cho se bia o girl bi o baby na o baby ba ho ti di se ansa na wonyin nsanye me patron e di sen ushia no patron me sha no be 5 months more na menye moye okay from day one or say wo pe na woni ni tu anamo akopem 5 months a wodi nyin sen ye no wo hwemu sen na sitie patron me hwemu de menyem de na enya wonyam wunya nyemo ye no me nyemo de from day one kopem sa wonyemo ye patron me nyemo ye de na me hia ade a me kan e bi te sen cheche ni mu bia me kotompo bo bia o ma miska de to ba me nse ne ska se bia ma miska ko to bag e be ma di de bia nde oh Solomon me niska no apushi 30 cedis bi no da am se bia rush je uda na uda to eduan patron de o ye buy nti de bia 30 cedis ana nye de bia isi bia me twe phone my friend can say bia say ansa na wo de ama me okay nti before wo ba banyim ne sa intervals no 1 to 5 months no sika sen wo de ma wane modu patron before answer me ba be patron scout the ma me aye de na esopa wo 35 cedis eno credit sen ansa wo say ma obiem patron be o ma me no ko ansa ma me biem kopim se me de nyemoye yeah ready 35 cedis from 1 month to 5 months ka wo de ma wo mu esono no ena nye se bia de bia na wo de ma wo e bia wo de 30 cedis na 20 ma wa etimi dru be se bia bosomi ana na watwe miensa no ma wo biem patron no me huni se na woni tim se me ni me so aye dokuna ejuma at least o metwa meka ti ska be ba me ho eno ana metimi da toto de wasa mepe se bia me ni bi na bia me metwe phone aka chin se ba wonim se bia o me no oba na etima me mani ska e bia oba ne be didi ana sese patron de wonim sa de me but edru se so a se be edru die so dia enya na abefre no se solo bedi patron de on na frame kwankura wo hunu se me sabia so sabia nyado me be me jaake asori agina so den ntimi frɛ no na me nkɔ wo fufuo no sa kura na wo so wo hunu se kwam den ti ni se wo bi sa no ode amaw no ode ne sa 30 cedis sa wo baje dokono kran so so a wontua ka patch dokono kwampo de to de bia oni ska no wo se twe phone afra me se me nto aduane fa ma me nwana mo fa mbre no se na me aka na kwanya se me ni bio o se pebi wo dan for me be ma da ma because me nim de be o sitie de me nkobobu se ma manim begu ase to ya no wakeka do patch no wakate ko no se wo ne tira ya kwapem se wo benyin sen ya wo ne obi ya dokoni be men ye ntumi anka nche o watimi ani wani abrabo mu nkomo kra se Rashida se dokono yi de da bi wo de ma mema wo be 500 bi fakoton suyo fakwaje plantain chips na ton wantumi anka bibia afo abrabo mpapa amfa nkyerɛw patcho nka bi kra na nso be ma wote se ye enti wo ehunu bibia se enya de betumi aboa wo wo ehunu na wona ne to aso a de kwanyin sanye eti bunyin sanye no kopim sa wo ye patcho me wo ye ni sika akwa na di 5 cedis na ode man na 5 star no ye 3.5 na nse me pa na chuma ne sende no nko a
akra ne nya enfie sɛn pacho 9 years 9 years oba na abema pacho bema otu ni din me pacho wantu ndi wo se me maame mo mpedi mfa ma no wo maame mo mpedi ma no Pacho. kyese nya de akra no kra wo pɛ nti no ompese obetu ni din kra ɛna 9 years ni nyina no ɛna no na agye 3.5 pacho eno kwa me pacho ansa na wo de ma 350 cedis Pacho. okay ɛna osama akra ne 5 cedis me pacho na kyese ni sika for 9 years no 355 cedis for 9 years but we need send from 1 month to 9 months ni nyina no wa ma kapre pacho o ma me 10 pesos kra wo ye cesarean na say normal wo pacho normal wo why na be yi wo pacho maame mo ne be yi me fi hospital emu aye o na dan munim na busuafo pacho oka che mi se na busuafo no papa efrim pacho oka mi se ne maame abubugu hwichem ba mi se ya mi se nka me mfa mani se onko hu maame da ne bra ba kwa menim na bibia ba metaka so onim hu bi ono oba ne ho a no wokọ ono de ka akọkwan so ba ono menim ne tin ono pe na onim no bad omu fi ankasa kra de wani sei ehunu hoda sei no kra sei opapa ewuo na wo maame so ti hwichem eno kra no wonim pacho do de twa starter me di mani ehu ye papa din na ono ni din asa ne mba ne din na ono ni di kan te mame ne say bia fine papa na wetim se wafin odi na atwa start by pan se bia me hu so papa ni a wo hu an se na da ka se wo dem fa mani hu bi da ɛna wonyim no so ɔka nkyerɛ sɛ bia akoyi gu ana ɛna wanya nwu ntira ne buwɔfo a wo so wonfi akra no pacho me nyamo ye no ɔka kyerɛ me ba panyin se nyinsa ba onye ready so obehwe ba sisi a emu ode ma no ti bacho yawa ode kan ma me bra eto ne nsa wo no so no se me bra na ye bema se ni nwa ba ne mentime nwo na me bra ne nhwe me te no eye ma pa me bra na ye ma ne to ne nsa bo ne so e ma wonom no ye bet na wonom ye nsensem bebre ma papa mo chi ne kotu no to ma opacho ma mo yi asem de ne ba e ba afie ti bacho mo a area ho no mantem mo a ye no ye che hwan kotum boy no Solomon Mercy bobo pacho so na echi ne kotu ba ye yi asem ne ba afie no mo a mo de echi na me fre kwampo pe bibi wo mo ha pacho be ma me 20 cedis asa mintimi nsan ko pa a cho nsan ko jibi wo bi na da kam da we me ho na connect ma anya save ene Lionel Messi mehwe na ta bi e wo ha nkwase asem a wodie na ye ndo ano na o say ne din okay enti no ba ono se se wada so te asaman ho mu hu no pacho se watu a wakoma nso ho no ye ejuma okoye galamsi ana pacho ba ne maame mo otontokrom na sorry ne maame mo mpatuom o maame mo frɛ pacho maame mo kwa mo frɛ me da maame mo mpatuom ba ono no wo manso no ye ejuma na ne bra na wonim no onim sɛ Solomon aka Mercy onhwɛ ne ba no onim pacho ne ba no ya wa se onu resida oyo ne maawo ba ne bra no ne number na me won saafo ne sei me store na mesene ma phone te phone se man anya no contact eno no so mfrɛ usuani bia so mfrɛ se ne ba no krai wate se ne ba no ene wa wo nti no mo pese omo hu na kra no obi amfrɛ okɔ school pacho me ba no okɔ school ojina say pacho ojina KG2 9 years mama na nkɔ school ntem ayi abrantie ba abrantie eba na mi eye me yase emrantie ni bi ti se Solomon wo mani nteda chese wo mani mie kra ene meme ye ni boys ni bi pa ni brabro mo hwe mo ba na wo wo be hunu wo bi na ne ba ebo ne ha na akra ni school bag ebo ne ha na wo di ni be ko school na ebinom ti se Solomon de wo mo se sabia so sabia nya jimi no a ye ni nteda ya no so ya no ya ukọ ka ye obe say di watem wo mo say mu ade enka ho wo ka kire wo brother se ni nua ba na ho enti no obetumi ahwa akwara no aha ebra wo die no wodi nne na wo nua na di akina meboa wodi na wo nua ba ma no wadi kina no aka kire ne se ni nua ba no nti obetumi ahwe ne bi wo a won hwa akwara no ye mu ade pacho onim kasa se
na tama wona ne te no wa hunu so ni mu kasa pacho tama na me te na ne kasa de na me hu ni saba nyinsem mu wona ase me di hu ni suban no akasa kire wo sai hello my baby hey hello my baby ayi media ja baby no hello my baby na ye de afrefre mo saa na muti adase ya se wonso bahra na se wo hwe no ayase ye kutu na wo pe ba bia kwa akohwie bia gu a condom wo tadua mu bo ha enye na wo ya no wa pe bia hye no kra ete nti de obaye no se wa hyemu a na ba na watu ne ntem wo hwie gu a wi a no abomode apɛ yita wo na de apepa no nyina kabaka ma hu se ensuo ni bi nia no na sa de akwa akohyem na wo sa de akwa akohyem eba ne sa hu so sa brobe nsamfo no mu die Akoma FM 87 akua ne yenye ndan se yenye mu ayenye nia de akwa ba wiase na akwa na ebresa enipa wo mu so wo mu hweba no ye ho ba yanim hu meboa nani mu nya hu pacho ni mu ehu pa no ade atoso ama me no nani mu nya hu Rashida wo de ka ama me ntie nani mu nya hu nani mu ehu pa we ye say ba be wo se wo hwe ne ba ana akra ne nyandia pacho akwa na ne ba wo gidi pacho mi fa obi moja enkwanko mo bi se onhwe da mo ye da mo kan so mo yo pacho me side de ade a even me nwa ba ma na se me nwa ba kwad be ye obi no me mpene emfa bi enkwanko ye obi na tama wo be hu no na we ne boy pacho ta me hu ne de na me wo boy kompa no oni ase ye school mu kra pacho ne school mu kra no school no kwampo man ti me kwampo anwe se ma pacho me to me no kese so eduma me ya affect me e woman na makoma no kra ye me ya e woman na makoma na etimbo me saa ni meti nyina esa me to me nya ho de te se fefes ni ma ye de ni kwa asem ye nyina esa ma ba fom preko adwuma bia wa ye bi enso nyina ma makoton ma so de wo nyina akwa akoton bi da esa me to me woman na meti na e mo am dudu asa de me mu asset ma nkoto kwa nhwe kwa meti kwa atwahwe so man me fed man te se me ankasa ma me adwuma me nanta asama me cheka metimi kom me kasa me kwa bantem na akwa ne fi school ba ma pedwa ma na edi se be akwa na ni beje na me so me ni ade age metimi ba na me madam na me ni so adwuma metimi ko to eduro be ba na me da fom na mo de bi na ma kuma na aba fom se ba de chi a metimi asa asori aba asa akwa ko diska ko amo meche miska beche me enu be na me de to akwa no wonu oma ebi to akwa ne bibia before be ma no be hu no ayi Solomon ba be hia wo no adwuma wo ye sen na wo sena wo twa susu na me so na ye dokuna adwuma antina wo di bi twa susu ana fa bi twa susu na wo ni skada ho bia okay nti ono ni de anu akire na nsa na wo kwakọ ye yesa enwuma no aka wadan wo wie ye no se waka so ntumi na onye dokro ni bi ma na acha me so adwuma ne de no wona me ye ne kama ba na abusu adwuma de na mua wo papa acha de bi I see ena wo se akra no so ri obisa ne papa me pa dada acha wo unkan je so ye ti ase ewo pacho me de ka kwa de to akwa tim se o ba peu nti omo ye mantem on kwa no mu di agro no mu bia ne papa ne te mo na omo de ne koy okoma ne 5 series 5 star e de man nti na ma kwa na dwen akra 2 years obepe yade akra sai de ama akoda no na wowi a wasan adwane na wode asema ba beto ma me so Solomon Mercy edi ede from yesese manso na awo na gidi yeso wo manso ampa the last time our friend no and I wouldn't kasa ye dabai pacho last month end me ne kasa wa block me me dem papa dia afen wa block papa number me nwa ba nso saa sesa me fe na anya na gise me pia bonten makwa kopi obi phone dia afen na bekwa me yankasa me phone ametima afen na akasa o me fe na akwa ne kasa obuza se osina na ya
Sadi na kwa ne kada na ɔde frɛ no the friend na yaw akwa me wɔ ne yawada by say me ne bro food de man patro ndo woni ɔno so ombusa me da sene sɛ bia me ne kase me abɔ kwale ne bia ɔda to ne tirimu dia no de be ma che say abrante ate sɛ wo umfere sɛ oba wo 9 years na owo idea KG1 patro KG2 oba 9 years awura de nyankopɔ 9 years wo KG2 abrante 27 years what would that o first born ni na wa ko trimu sa no wa fa be ma foforo patro de wodi ya me nti amma se be se me ma bibi bia akwa akra ne sai se be na ni beje na me smart my okay cause akwa na me da achi em bibia ma nhwe na me ko fa bi foforo ibe na ono so be the same thing Everade emu ayo emu aya say me de aye me ya ne say woni me say wo be fa wo yi woni bibi papa bi ade ma but o say be ma wo another burden be sign dia ba be kan wo de dada no a wontumi nso anwie ye ne ho jisa eduabo be kum sa because de emu ye de yese me emodua nanso so de mu ye de to de bi na se wo anya obi a wo se wo ye kramoni mu a wo da so ye kramo no na so ono wo anya kramoni na wa den wan kofa boy eno kra de na kire eno kra de fa ho ben eno kra de fa ho ben kramofo de wan kramofo ni na kristofo de wa kristofo ni na ari krishna for de wa krishna for ani illuminati for de wa illuminati for ani wenti we no we ni nyina etu agum bɔne no ana asa abɛdu petrum me ba me aba abɛfrɛ no ke say wa block oba ne line wa block papa nso da na dan mo ama na andam na mo ma ne ndam we fa so bɛ na wɔ ne so wo ba abɔntin fa so ni ne so ma akora no ɛne wɔ dam nso anka fa so ni ne so bɛ me na ma me mo awakɔ aba na pomo te sen bɔkɔ pa na so nyame adom me ho ye papa na me nua be ma ho te sen ne ho ye pa obo adwuma no kwasem na no obi si wode me yi a me de gigi hu kwa ebo mode akokoto obi osman ko se wa nka ne kwa na me se ture bi wo ho na se ye ka mo be ka se ye ne ye tonti no ye gigi ho na emom no ye ntai anyege ho sa ye gigi de ukoto a enmonyam bebe mu no eno ne agege ho pa okay inti family mu currency venture Zahara Enupa ma kumedase ewo akonya kese a ode amami ewo platform yi so yi na me de encha soronko encha pace yesu free currency aso ye ema ahwefo ene atiefo nyina eben metena sisi ya no hu se ye nupa na ewodwa so a ye frɛ no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules ene hindi heba mixture ye no yi mu nkomo emu adanse ne mu kyerɛkyerɛ mu ne ye de besom mu dodofo yi nkomo ya hyase yi ye de ye aduru a ye frɛ no Zahara Mixture ene Zahara G capsules ana edi kan won nkomo twetwan yi mu sa aduro we aye aduru a oba ene bema etimi nom se uye bema na utiemi atemiye bema bi wo ha infections pa anadwen infection bi te se gonorrhea syphilis anase chlamydia ene na betena eba ne sa etimi ma ne bema no sote etimi ma ne bema no fon etimi ma ensansan ene ekrokro bi egu ne bema no ho prekesen bema bi wo ha enam se owura tokuro boni mu afa innam yare no o jonso na obre na ochim ansa na jonso etima ba o wa bonsa jonso so eka ne ntentem bema bi so ho a otewa ubose ho a onam na ensofita na efiri ne bema eba na ne bema ebo no pe ne bema mu nyina edwan no ne bema mu nyina ehhye no bema bi wo ho a aya na otimi nya adwene bi mpo se obi mpo ana ato na duro efiri se onhia adrupa se wo ye bema na utie me a tie me ye Zahara Mixture no ene Zahara G capsules no yade aduro no abasa embe boaw innam yare na ahya wo so ache no innam yare na etetewa ama obema fon ama obema hino bema mese wonum Zahara Mixture no ene Zahara G capsules no innam yare no nyina ebefiri ho oba bi so ho a white pa anase odepo ene na betena eba ne sa sabi etimi ma na himfie ho ebie kakra etimi so ma nsuo bi
egugu na sabi ehunya ni kakra oba bi so ho a etimi agya no nkekaye sɛ woyɛ oba na utie me na white anasa odepoa ene wabetena na wako ako oba me say wako unhu sesaye bia wo ma me no etonchia Zahara mixture ene Zahara G capsules no yade aduro no abasa embeboa wo Kodra store pharmacy shop herbal shop bia oba ye to aduro Ghana ha wo se wo pe Zahara mixture ene Zahara G capsules oba bi so ho a innam yare ene na betena etimi agya no jonso ya pa etimi so agya no sisi yale etimi so ma ensansan bi a ehunya ni kakra etigu na himfie ho prekesen sa uyo oba na utie me na sa amane we no watoma oba me se enka akiri Zahara mixture no ene Zahara G capsules no yade aduro no abasa embeboa wo oba bi so ho a 5 years ni 2 years ni ontimi emu ne nsa ontimi enya ne menses oba bi so ho onya ne menses na dakoro pe na me se atwa eba ne sa oba bi wo ho a ohaw pa no nam ewo na awom sa uyo oba na sa situation wei ana wo ma Zahara mixture ene Zahara G capsules no yade aduro no abasa embeboa wo Kodra store pharmacy shop herbal shop bi aben wo ubenya sa aduro yi bi oba bi so ho a oni atenka eno ale se oda ho se ya sa uyo oba na utie me na ne watenka ekofom anasa oni atenka Zahara mixture no ene Zahara G capsules no eno ni wa aduro abeboa wo na me se sa aduro wei nubura ahodo pa na odofo yede afa mfidie atwetwe mu ahoden no ede aye eti sa wo ho na wo sa wo ho na immune system no ewo fom odofo bi wo ho enam science no de bia ubonsa waye no fo yale nkete ubonsa ehana dwen oye bibi kakra bia ubonsa wabere na ote so na ohuna mane de bia ubonsa ewan nkete wabo 2 years 5 years 10 years in oda ho bowa odofo bi so ho a de bia ubonsa infections na ehana dwen na enini diesi se infections no ene na betena adura ubonsa obi anoma or recover enya yaresa no ubonsa no nko infections no ekọ na ba odofo otisa mesra wo boost to immune system na onkomwa ne nya hoden na ene adura aba odofo ebeboa wo ene Zahara mixture ene Zahara G capsules odofo bi so ho a osa pa hanadwen mesisa aduane toni yema buai ondidi yeso a na amanuhunu pa na ohu oje ne hu baabi a enje ho abosa ne boa no nyina ehyehye no odofo otisa na osa no ene wabetena odofo Kodra store pharmacy shop herbal shop bi aben wo se wo pe Zahara mixture ene Zahara G capsules odofo ebia na wato aduro no na unya chichire mu bi ana se bibi chire wadwene so friend na mai 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 odofo komatwetwe na duru ya duru ya fe no hindi heba mixture na mesisa aduro we eye nubura ahodo anede aye sa uwo ho na malaria fever ene wabetena na tete wo ha wadwen de bia wa aposo eye wo ya de bia onko utip epae wo de bia ni padua no aye hyehye utimi endidi enya kama efise wonum ato de bia wonum aye nyono udi aduane no mpo ato wonum a enkwa odofo wohia hindi heba misha obi wo ho so a typhoid fever hanadwen wako eko na ba edura hodo no wafa odofo mesifa hindi heba mixture na ayi wodro u sugar level na obecheke na de bia ekosoro no na adane wo ayamhyehye no odofo Kodra store pharmacy shop herbal shop bia wo se wo pe hindi heba mixture enu ni adura onoma abeboa wo a regulate u sugar level no odofo bi wo ho a pressure hanadwen adane ne dadwene odofo fa hindi heba mixture na ayi wodro obi wo ho so adwuma oye na edin ogina ententen eche oye adwuma wo eja ho eba ne sa na de bia no amana pomden na atosini odofo otisa hindi heba mixture enu ni adura me kamfo edi ho adanse edi amawo Kodra store pharmacy shop herbal shop bi aben wo
wode uduru hɔ a wosi wo pɛ hindi haba mixture adofo wonu maduro na yalie bia ahinta asie ɛtetew ɛwɔ nipadua nim no hindi haba mixture no ɛbɛyi ne nyina ɛde afiri hɔ adofo nkomatwetwe na duru Zahara man capsule so na sɛ duro we ɛyɛ duro a ɛyɛ natural herbs a yɛde abasa yɛde bua bɛɛma bia sɛ woyɛ bɛɛma paa na utie me na wayɛ mmerɛ wɔ mpam woyɛ bɛɛma na utie me na uwo weak erection bɛɛma bi wɔ hɔ a me se sɛbi esam na adwo ɛba ne saa na ma enumguaseɛ paa na aka no sɛ woyɛ bɛɛma na wote saa aduro baako pɛ ana bɛboa wo Zahara man capsules sɛ woyɛ bɛɛma so na wɔ hɔ na premature ejaculation ɛne wabɛtena bɛɛma bi wɔ hɔ a ɛba ne saa da bia bo se yɛbɔ ne samarane 30 seconds wa minute bɛɛma wobɔ sɛ ne wife anaasɛ ne partner mpo ɛto ne sign no na ayamhyehyeɛ pressure atɔ no so ɛfiri sɛ onim sɛ enumguaseɛ ɛbɛba ɛfiri sɛ onim sɛ ɔbaa no ɛbɛyɛ ne twewtwew bɛɛma mesrɛw Zahara man capsules no yɛde aduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo kɔ drugstore pharmacy shop herbal shop bi a bɛn wo wo se wo pɛ Zahara man capsules sa woyɛ bɛɛma so na sisi yaleɛ paa ɛne wabɛtena sisi yaleɛ agye wabɔ so wogye ho baabi a ɛngye sisi yaleɛ ɛntimi ɛma wo ndele ɛma ɔbaa no ɛne ngye bɛɛma mesrɛw Zahara man capsules no ɛno ne yɛdura bɛɛma ɛbɛboa wo ɔdɔfoɔ saa gye na mesene biom 0246 34 83 34 0246 34 83 0248 56 93 35 0248 56 93 35 ɔdɔfoɔ da bia meka me cement na ho emma yare no enka wo nhyɛ evi sɛ currency numpa a ye frɛ no Zahara mixture ene Zahara G capsules a ye de abadwa so a ɛboa ɔdɔfoɔ a boost immune system no amu apɔmuden no akɔnanim asɛ to infection bia bi te sɛ gonorrhea syphilis ene Zahara man capsules a ye de abadwa so a ɛboa bɛɛma bia me sɛ emma twetwe no edi ne ho fɛ ɛbɔ ne nsamra ne sɛ wa minute bɛma ene hindi haba mixture ɛboa dɔfoɔ malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes ɛne na bɛtena ɔdɔfoɔ yɛnu pɛ yɛnurei wopɛ bia wokɔ drugstore pharmacy shop herbal shop sɛsɛ baabi a yɛtɔn aduro hɔ bɛnya bi na wowɔ Accra mantam a wokɔ Okaishi drug lane shop sɛ wɔ hɔ nyinaa ɛtɔn bi Halus herbal baseline pharmacy Ruta herbal wobɛnya bi wɔ hɔ na woba Kumasi so a tafefo mu wokɔ PFA pharmacy abuso wɔ hɔ na oba Ashtown emurom so a blazer rekwa Kolinak herbal Misty herbal Apidank herbal se baabi aton aduro Kumasi anase Ghana ha baabi a yeton aduro benya bia bɔ atɔ na me hyɛ obɔ sɛ utɔ aduro na obɛyɛ adanseɛ na wakasɛ currency aduro no ɛyɛ papa me dase mako nyame nhyira me nua bɛma aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM na afei wonua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛna wohwɛ na wotie no na yɛfrɛ Solomon aka Mercy na yɛne na di nkɔmmɔ abisa bɔ ne kuro nti a wɔde akɔda bɛ wiaseɛ na wɔse wɔnhwɛ no na fa message ne brɛ bia na woni Mercy ɛwɔ 0533487726 0533487726 na yɛmɔmɔde ana fɛ yɛnkenkan ɛmfa ɛmaw na yɛbɛkɔ na yɛne Mercy akɔakɔdi nkɔmmɔ yɛguso ɛfrɛ no nti no wode ɛnyɛ afidie no ɛmfiri ha yɛfrɛ no yɛba yɛne no bɛdi nkɔmmɔ yɛtwa yɛn ho abasema Obo, me who ye? What for Udia so? Aday. And then Maria Yabo, Doctor Simenya hepatitis B. And you know what? Oh, Hinay, Dr. Akosia Dia, what power specialist have a hospital? Hey, yet you was saying, Kuran Buffy. She has a meaning in Emu, the Akawa to be a catcher. The Pacho. Kasakasamame. Pacho, and yes, and a buyer. I say, I could see my pain is patron do a free. To only say, nti o ma mint na face ya mambre no ko fanye say de ba ya ma wont na fi yi so ko tan be ma no so ma no ewo ti ba pam me free fie because of nyin say nti ma pa chana me da obi container mu kra na asa boy no esa be fam na ode me ba fi ode me ba fi no papa mo sa age me fefefe kwan so na omo e ma me wo fi na me hwa akra pa chinyin say mu na
oka say onye ready say obehwe ba nyi say no mu me pa cho oso onye ready say obehwe ba me nkoyi akra no amis me ka chen say me metom ma me nyi me nguye say yenso kra na mesoa atokwa da ma akwa na ba wiasa meye me so me nipa me nyima mafu wa pa 7 months mu yakwa ma na me nam kroma me tonsu say enso mu na me to enso na na me tonton ye fe ne nchen ababi won where there's form be me ko fra abe no na me da ba su ko abe no na agu fom ma sesa da ma me nwana akwa akoton na me de bi ma sa akọ pepaye me trase twipaye e de manya pe kwa menye pa be 60 cedi onyim ni nyina menyim ni na no na me twi na menyam de akọ eno abina na me de twa scan me de bi ko hospital me de bi to me ho hospital ho ne oma awo no ma se omo ntade na mo de abre me kopim se bia me ko wo a menim kogu ase temu wono pacho emu wono boy na antene no wanka se bia o me ma uska eya bonidi ma me pacho Solomon aunt no wanka se bia me ma uska bia 50 cedis o am bo support 20 cedis bi na da kwa akoto deto ana se bia pad bi pacho wa anya bi da ye fani busa ne ska wasma wose ne sika wo obi ho okoje a wo mema mamma aso ate pacho no de ye hwenanim sa wa anya bibia amfa ho pacho nyensen mu no na ewo ka me hospital na me wo ye na mamma friend kan say mes Solomon pacho oyire na wo na yesa net friend some person omuyi no okache ojanfon so ka che me mamma mo se omonko pe bosia enfanyi me so mamma de mbe fia okoje sika na de mamma mo sika bebro eno so ya ansa any information bia bi akwana ba wiase wo a wo mto a atade oto de ba akwaye like ni nani ho eye nkwanta de be trepe ana ototo no de ba na jacket 4 bi na na ka won wono na ne fiefo bibi o han da ne nipa 3 na ka ho bai oba no wono wan face kan kan se bia me beton nan na se meto even kwa pampers kwa ba kwa no anya bida onye bida me ba cho nti me bra pain no oni ha onna adechi a oso no mama miska na me dua tok aye koko se ba me mama akwanya no funsuo anu akwaye nyini akwana onya almost be 3 years mu na akwa no ofie ti me pachina me ko adwuma na mama me frem se o ma hwehwe akwa na no mu hu no na me so okay mama me frem madam fu imu sai me se bi akwa na ba ho a pachima ho na mama me frem no mo se akwa no mo se wo kone papa wo no mu ma me pachum akwa na ba no 5 cedis 5 star ana one num bi na aka half no de 5 star ana one num na aka half no de 5 cedis pipa no de pampers 4 pampers bi na wa chechire pacho na pacho akwa no o 2 years ana akwa ndo ko no akwa ne bae no na ma mo giro ma mo pa dancing ba na mo chem se akwa no ko papa o se no de ma me friend bu dan se Solomon akwa bae 5 star na o de ma akra no o akwa no fa 5 star ne 5 cedis ne nyede ana se 5 cedis no fa to drink fambok pampers na o de ma no ada pampers na cake na o se ma kafo a kire no na o ga kana adwe chema na o kate ko no ti o block me ti me pemba pa phone na me de friend me ka ma adwe chen se sende na wo hu sakra no o ye nipa wo wani so a me se ye bo kwa na me mewe ama kwa na anya no funso anu ma ama kwa no obe nipa meye nti ma mpa che mu won hwa akra no baby akwa na nyini sakwa no 9 years na abrantie Solomon yeta friend Mercy to me akwa jeje no ne na wo baako na wagya yakora no de abone so maame ni bi papa ni bi efie ni bi na chese na asema ye mobo pa message no say madam good afternoon I'm in pain for the girl to be okay a man for a year and you don't know the family and you go on okay I said there was here to and the papa okay okay hello yeah good afternoon Mercy now what to say hello Solo Solo what to say ebo na wo ba na what to say
wahunu say oba voice enti me pache o sa friend man biem oba no obaba no edi a onim se ye friend no onie okay me pache enti mercy na eda afidie ne so no yade na to TV ne so no ebia na unsu nim no I say please madam Rashida story is too sad. I need a number. I love him so much. Okay, and you na the mercy bema because you love him. Tinache say the mercy e dia ma prekope. Him ne ye bema. Okay. Inti me da say. Yes I friend bi em. Ebe yere so obefa. O say wahunu so oba voice oba na friend no na ade na phone oba mfre so okay ti eguso ya ye friend wadawro ma bia na won so wo similar case say ye nua ba yi die ne bi okay Akoma FM 87.9 Kumasi. Yeah, hello. yeah solo solo me say oba ne ho te say oba no boy no yo me pa cho ma akoni ma akoni me che say boy ne ho te say But then what means to be come on that oba boy ne ho te say solo adan akra no ma me aya odan e na wo hwa ni Akoma FM 87.9 Kumasi. hello Solomon Messi me pa cho jibre 2 minutes pe mami 2 minutes pe why me say akra no wa ye dan ana wo ma me no wa ye dan ya won hwa kore Messi unse why you busy bank out to fa phone no wadafo bi na fa ya kan ni be din ko ni sase adan na akweda no unhwe no why you dan That's all one me pacho wo ma me na e de beto manimu say wo bai wo su no se wo ni be bia wo na onhwe akra ni ntime mfra wo na me ka che se wa yo boni bi kra na wo de fa che no na e hwe akweda no e ma no oh me pacho wo de ma ti de no na me pacho wa akweda na kasa wo hu na che ya ka sele me ho no ba bi kakra okay wo me wo ntumi nkwasra no sanye na wo sandi ni scan so ache and say boy me ka say de ka so me say na wo de mo me be 2 minutes do whatever ma oi me so why una pana chama no ai so ma me pa so and say dia ta na wo ni te guarantee juma ne ye this time no whatever ma omo ha ni ta me no asanse egala yo me so whatever ma na enche ye na sense bi wa bia oba na twa tro ebi enu akra wo sandi akra ni scan wo se wo nhwe ni ti da ben enche me ga so me so why ma so me scan che na me bi sa se on se ma de show solo ma de tro bi o mo ka kro obi o pesu wo twa wa bepa nti akra no wo hwe no wo se wo hwe no enti me bi sa wo sandi ni scan che na eye da ben na wo ma ne sen enche dia no so me no ma me ka say gente dia anya kasa de obetumi ne na kasa enti me bi sa se da ben na wo ma ne scan na wo ma ne sen Papa, what the can boy you yi manu anke ekọ o ma ne sen. Hello Solo. Hello Solo. Oh me ba so mami to ba so e no back you say wo di yi manu say oh me ma no 1 million and 2 million just enrechi yanke ya wie. Okay. Producer ebo be ya sa friend biem na ye nhwe why nti won fa hwe mai 5 cities bra na akra ni wo 2 years mpo kra mo a 5 cities
any energy drink ena say 2 years into 7 years ni akra no 9 years bibia ma biem e kan sika na me pa na chuma ni send na mo de kwaye dan na akra no yare ana no yare emergency pa so kwa me ko pa bosia na da kwa no ko hospital mom ka so meje na ato no o se oni sika ti me pa next furniture no mo twere medicine ne man na me pia bon se ko pay sika ko to na ko pay sika to ye ansa na obeka kire na wo send you sika ni sa bra ni nyina no wo ba bi away okay enu nti wo se ne manager afre no boss afre no oboa na boss afre no boss afre no ye be san afre ne biem enanu ya na o man sika da bai bo sika ni din wo ba wo 9 years onim school pokra onim school akra ne ko wonim ne wahunu class kra ne gina 27 years ukoto pa na wonim se wontumi hwa akra no a eno ano no shako wo sha condom wa ana wo ba na wutu free mu a simple ene eno no ye natural way of family planning wa fa ho adi ehjem na wudi gum enyinsane ya wo se wo bi nhwe no wuti so no apampaso fa message bra na menkai ma okay obisi don't blame please the blame is the mine okay the blame is the man ampa instead me blame no enu tie bia na won so wo similar case wo ti say yenua ba yi de yi bi said ye tie bia me pa cho ni phone ni de wonyi fa to nche because ono na me ni ye program no na se course no ekọ ne so a wo bete paw Mercy ampa ni tiri hu se nkokwadwie Mercy ampa imagine akua na ni nua ba ma ka kire wo se wono so ye kremoni ana wo ye kremoni o ba ma no ye kremoni patmenyo ba ma ni kremoni da bi meka ai Solomon de se we hwe na onye kremoni na oye young guy 27 years mumienu nyina mo ye nkola ena makodi nkola agoro enti dia wo ye yi wo hye media misro no wo hye ai asase ase o wo hye asase ase ena wo ye saade no na wunye sika na wo ma wo baby eni a se ye no me ma wo papa ye no me ma wo ena wo busa no wo mfa sika na ma wo fa ma na se wo de bank obehunu sika no solo onfa ma o de ba anka omo hwe ye mai aka no no so obe check ya ma wo ma share bisa no enra me ne bo nkomo no me ma 300 and me ma 100 cedis enra echi me ma ni sei obe check ni nyina at once na me se 5 minutes kura nko be ka che ne boss chen na akura na me hwe no ba bia ne ma me de me akọ no ese se me nya adaje kakra bi na me chechirem kakra chere wo be fra hwan wo fra ya je die oni bi aka no ko fra hwan wo fra ya je die fra na akọ se ne phone ko be ko lo ye hia ni se wawo amese atopato de anya nkola ade ye se waso atopato a na wahun se enkola wom agro na ye kodie no eye mpanyini gro na se ekua atopa eye wukotopa eye se wukonyinsai because wo ne bada ohu besa no esu na eba no se wini low sperm count nko ade a ebenyinsai eye seconds na nyemo ba seconds na nyemo ohu bagu mu ano no wanyem eti se wuntumi a menko hu o tom menko hu o de tata okura adwane o de tata wa dwane solo baby a wo hye no me de misuro misuro baby a wo hye no enti mentwitwa ntro akura no se de akura no esi busa ne papa na maami si suo manko me maami no me nka hwe nkyira no because e bi ewura n'ani ase me abrabo no ebi wura wani asisei na wusu saa na enye obi na betufuo sentinel se so mfa ba ma me nka hwe nkyira no ono akoye na wura mu no wahu dia ya na mom solo wona wo toto wo pakọ wo toto wo pakọ na wo be hia wudifuo se wo si akora wo nhwe no na wo be ma ne maami esu saa ade a ya ne se on se be ma na wu a enu ano no akua wonim se wawu ana wo hwe wo ba
eti se de etie bia no wo hwa wo ba wo se wo se wo sua no e na o ka che ne se ne papa awu omo mu tie area ho telephone no wire for omo mu tie area ho wo mo ni area ho no ye be tire mu sensie papa ne yanwu ye no obi enim se papa wo ne wo yi woni e o wa ha onyanwu ye Mercy onenam ho Solomon onenam ho eti wonya nwu ne de obi be so akora ne nsa se hey wo papa nie kwano ho okay e na wa hwe ade a wo de ma energy drink na wo de ma akora energy drink 2 years ya akora de 2 years ya kan to so se man akora nnom ada solo de ne ha wa agre sa no yo solo wo ya bodama na wo beto wo papa sei na oyeye na me gidi ye kra se wo papa sei wo hu ne 2 years no wa sai hu ne biem akwanya du na man kasa hu ne biem wo hu akra ne 2 years man 5 cities ni we no patron san hu ne biem 7 years ni wo hu ne ba ne biem 7 years yo solo mate solo o ya abranti a wo ho say you know wo de wutiri yo na girls na anke de water down ho ya da na okotere sesi ya da na okotere enti sa mre ya wo sui no eno so ye no me kase mate enti Solomon hwa wo hu yie na ya de sese wo ye was say oh so sorry my dear I'm even crying that guy must be arrested again okay ya chire ba akọ ya ba chire me yenu was say she's very stubborn menim. Okay, but please ask her for me. How old was she when she got pregnant? She's very stubborn. Me da say papa. Okay, was he this man? Okay, me da say. Was say please the blame is the man. Me da say. Okay, intie bia na won so was similar story and na case for said ye city bia no say bia obia nyise we say ya wo hwa kra na nyise no ho was say onye anampo was say wo say woni abrante bi gire ho ti ebetumi aba say nyinse no so ya abrante no edia ni nyina mu no so betumi ade aba na wo betumi afre na waba oba na wo yira kwane a hye so wo be frɛ 055 260 1529 production line no eno no 055 260 1529 055 260 1529 yewo kumasi askra ye ne kumasi mo ena edi enhwe ne mo wadawroma odi case baha ye nyisika yenko na ye ne menua baha ene menua be ma bi nkodi nkomo eye Samens Vital was say agan eto sen say ye the precare natural powder ene de aba we ye prekese powder na eye kama ke be me na yenko so fefe. Okay. Samens Vital herbal mixture any capsules. Hon common ye babedi. Ye precare natural powder ne so. Ka ho na de bia ka twete for pasa Samens ne de. Ye ka wa wonim dada agan na se jan. Eje beto sen e de ama won so waje utu e wo ho. Samens Vital herbal mixture dre. Ya de bia e fasisi ya de ho bia oto ye dre bi na wonoma ebeji e de free ho se yes siyade anase wosisi na ekuro ewoma edra kan form owie yi Samens Vital herbal mixture ene ne capsules on se usisi no se muya wo ya bia na adwuma no a wo ye no se de osipagya niema esifa no unye ne yie ntina de bia na usisi wo ya Auto Samens Vital herbal mixture ene capsules de bi now the precare natural powder ne ka ho a ebeboa wa yi usisi mu nyina ma kuro bia wo usisi mu bia afiri ho ama ho ato obi de ne to ase entini no de fa se ne sciatica nerve no ena yade abam eno nti wo tena se na wo so de abon se na ho na twen kakra etwen ya sa oda na wo so de a ho ne twen sa na ye sciatica oto ase entini na etwen a Samens Vital herbal mixture ene capsules na wo tonom amanesiesie oto asentire ne mu nyina de atwe ni nyina bejai ama won so wada na ho odan so na wo so de anasa wo tena se na wo so de mpo a no so emu bajo kama ama won so bibia ekoso yie de ama emema no ebi de ye urinary tract infection ye friend sedwu so twa no na ye anatemache abam obo ha wojo so wo kan sisi so no anwe ne sesa no na se eye ne ja ote ya wodwonso no a wodwonso no bo won so okoda nwumra otimi sori prensampre 9 prenum dwonso asa na ade ache ebi si ne namfo mfre na atapapa adan ya wakodwonso ama dwonso ni mu apa mienu yen starting mfre no atapapa eye yade na wo yare koto Samens Vital herbal mixture ne capsules ni binenom
onuma ebesiesie ojo so twa mo ha oni nyina ama ho ato premature ejaculation be ma bi wo hɔ a eja ne de enye ekwadwo to de timi ma ne muso na enso sɔre a wo hwɛ ba bia no ahwefom sei brim eja hwetere sam be ma no ato din ne e from Mr 2 minutes mine obo ane e bo apedwa no pa na ira mu na nanim ni nyina oto agan ni bia onso beto sen amedura no pa o ira ni age ama wonso wani agire obi tu de ne kura de aye wobre ayese nkontomire no ayese pacha wontumi fanya hwe ni nyina auto cements vital herbal mixture any capsules ni bi na the pre-care natural powder ne ka ho a ebetu ase yi e de free ho ye bi ka cho se eduro no woto afre yen ofre ya mema ni titi brotherhood code ne wo ho ye be bia ma wo se de be ya okeka sie ni a ebedura no pa na ayire de nyame ase wi ana ase de di ho no so wo be ma no en wo de ma your numbers no e 0244 718 557 0244 718 557 and also 0241 604 702 0241 604 702 obe maybe wo ho a ono de na ye koko na ye akwa fichira sabe na ne kokobo no atwe na abesensen ho na ye wo ya gidigidi ni nyina auto cements vital herbal mixture any capsules no na the pre-care powder ne so ka ho a ebe boa wa tu koko na se de fru ni padua ni mu nyina ama won so wo ho atumi ato ma na ye koka se mema na san no mani age no a mo so be ma na kɔ no magan na wato sen di be hia wo na wanwe wo se na ada ho pa sister wa kum be ma ne sunsum ni mora wato agan odi be nyina wa ma na te ko nyina wo so e bia na enye ofoto a e bia wo be ma ne ba ho no de boss wa wo so ya na wonya atenka bia anase ho no so a wo wesen ti ya na ututu kuro enu ti ade ne mu de kura ya na wo nte ni nyina auto cements vital herbal mixture ne capsules ni bia oba ebesiesie wa himfie ho ho beye kama ebra ne so a ho beye wet ho beye moist kama won so watenka ne be basro ama be ma ne to agan no no de ba agan onso wabudi ahia no na ese ho aye de na bibia enso aye kama mo so afishiko mu hawo mu wo mu hawo bia no auto cements vital herbal mixture ne capsules ni bia ebesiesi wa fichiko no bre so aye va anya kala na bega se wa ma adwuma ne 15th ni atu din wa adwuma mo ho ebesiesi ni nyina de free ho bank tinkete no ana se ba bebre ma ne bro so yaw na edi akire nyina auto cements vital herbal mixture ne capsules na ebetu ase de free ho candidiasis ni ebe ye free ho ama pampan bone na age ho aboso ni nyina ebe free ho ama won so ho ato cements vital herbal mixture any capsules your numbers ni bio 0244 718 557 and as 0241 604 702 you pre-care natural powder ne ho commodity okay Marco yeah to us na o kan bi fa candidiasis ho ye odepua ye candidiasis obia de na adwen ko say ma ai no cry one form of it okay your types sa genital candidiasis no ho ye ma ne mema nyina okay na ya mpempi no ma ne de na ehu say na bibi efro se ba science ofita bi ni fro se ba ne ade na fei bo se bia na se keka no titi bua kuro ni ade nyina wo ho eno ye ma no na mema no nso omo de no se ye omo a empempi no ya no de omadwen ko bu ba bi foforo because said the city no say friends genital candidiasis na ba sa na so ye be ma bo se sabi ontohwe no na ye reddish anasa ye ko afense ubonse ensansan bia ba begu be ma no ho enti wan hwe ye pe no be ka say gonorrhea anasa ye syphilis because eno ne enim say yes a e wo wa so a wu discharge wu nsuo bi say free be ma mu ba fe ojo so a wo beti yaw e ma no so e ye omo asa omo te sa yaw no se wakosa tibia we bi say candidiasis say ye oral trash no ho ubu a ne de na ye na no bonsi na no amfitamfita bonsi na num esoro ho no nyina na ye mfitamfita so hu sa ne ma we nyina ni nyina ye candidiasis obi wo so asabi ne nofo ase obi na motuom e ho nyina aka ho e no ne friend cutaneous
candidiasis no aha eno etimi ye ono fo ase etimi ye omotuom ba bia ho ye moist bia etimi ye ho na mema ne pempi no ahunidie no ya na wo form die no e wo shots ba ko ye betimi a na otwe tu be ko no hwa ase nyina ye se nika enya sem ketu akra e ko basa na ye wo haw se wakosa tibia we hu ya ni nyina no eye agan now the prickle natural powder ne dey aka ho because sa ne ma we mienu ka bomu a say ye candidiasis say ye den say ye enam nsan ade aya na gonorrhea na me kan ho asemi ana say ye syphilis say ye sa wo haw ni bi kura wo de to agan no na to prickle natural powder ne ka ho eno ano no ebeyi sa ne ma we nyina afiri ho akwa ama ana say obi wo ha ne de no aye invasive Marco ye can invasive candidiasis are the worst form of it eno na ehu pa sa candidiasis ye friend invasive eno no e kire se emmoa no kan bi ba candidate abikan no wako moja no wako bloodstream no otimi kan wani okọ wadwene no ho okọ akoma no ho me se edru sa tibia no kra na wo de answer ba akota agan no no atọ prickle natural powder na ka ho okay mfa ho ni invasive say cutaneous say oral trash say genital ni nyina obi su kra de esophageal eti say obi anya ulcer say peptic ulcer so esophageal ulcer ho ye minimum ha aha eno so obi a o mina dia na ne ya ne ade me pacho de koto agan no na to prickle natural powder na ka ho na free ya catch say ye wa kwanchira hodo bebre no be kasa efa wo nua ne diem efa wo adwuma semu wo lifestyle in general ye be kira wo se be ya se de be ya wo numado na be kokra ensan ba bio yes afen so obi wa be ma bi wa nya oligospermia oligospermia chere say low sperm count yes aha se wonya saatibia wadru saatibia mu ntimi nwa me pa to ensu prickle natural powder agan ewo ho wo de answer ba ko tobi no afre ye number no ebi a wo de no kwa de ozospermia e kire se emmoa no enkwamoa no ebi ewu ebi telate ebi tiate e basa enya de se obetima wo amena ye sa ai ti se oba bia ono nso ne mfichi komo wo ha wo ho se ebi a absence of menstruation ni nyina no oto aduro no penal frey a ni ya kire kwan abefa so abenu afi enuane e beboa wo amma sa ne ma no nyina kwa ensa mabiem ni nyina nso ba akoto prickle natural powder no ato agan no nsuo ne topa ni nyina wo ye oba wo ye bema wo to na ne de na bema so kwa mo kasa agan no maka jiutu so bema ne no oba ne so nom na ni nyina ye kama enti ye no ma bibia infections bia wo waposo nsa ye titiriti na ye titiriti ni nyina be free wo akwa ma wa ti bremu na ye wo jaden no ni nyina be free wo obi wa no complain na ni ade sa o ha we nyina no e ya agan any prickle natural powder wo de answer wo beto se ubo wa no ano odin e asma me pa cho koto prickle natural powder no na to wo ka ho na de frɛ ni hu nkomo number ni 0244 718 557 0244 718 557 0241 604 702 0241 604 702 se o pedudu atu o ti region elecplem e wo ti region dambai ubenya bia to sanso na be nice pharmacy so o dambai ho na se enro na bu ho etimu aya mo free dambai ne ade no monko ho ubenya bia to na bibia nso ay kama afi o free nso a de ben ubia nso ye betro na e ho nso etimenya bia to ma do ye kan ne aka se agan eto sen sabe nyame islam pa okay me da say Akoma 87.9 FM na fe wonu ya TV yakwa o mane so na yegusu aya yesan ewo so Mercy ahoma emo na eniema mu nye ene we sori wadidi ana eniema mu nye no wade no kwatere kwa enenam ana se atade kata so na ne ba no wadidi ana wade no kwatere kwa enenam wo se wo mfie sen 23 ena oba no wo sen pacho 9 years wuti free me beka sen tonight free 23 mu pacho beka 14 nti unyi sen ye na wo sen pacho menyi me na me pacho me age pacho me na me 22 se me bisa wo so 23 me pacho menyi mo ye no pacho so me na me 21 so wenyi mo ye no pacho 21 ena akra ne 9 years nti 20 na kwa onya 9 years nti 21 plus 9 years sen
Pacho 21. Plus 9. 30. Okay, into what 30 years? Pacho me do 30 years. Me bisa wo age no so 23. Eno me bisa say oba no enya sen. Pacho 9 years. Enti se meti 9 no free 23 mu a. Na ka 14. Meaning say unyin say na wo 14 years. Me pacho 14 na pacho na me check. What date of birth is saying? 30th December. 30th December. Me pacho 1999. 1999. Pacho. Okay. Nti nti what was saying? Okay, and no na me pese me say baby owo no menim say wo hwe wo tie ye to ne nkra na afi ma bedwafo mrem. You see what was saying 26 years. Yanko. Ti wonyi me ye na wo 14 years, 17 years. Because 17 years here. To ne nkra 17. Yeah. Kasa. Pacho Solomon me chew. Hey, eno ani. Wo da so pe no wa hunu. Pacho Debi. Wo da so do no. Pacho Debi. Wo nyina wa metiti boko. Pacho Debi. Wonyin sa ye nso wangugu so na ade wo ye. Pacho Debi. To ne nkra mo ni mere na de o ye di ase wo do wom. Ma ye me ya. Ti fa yaw ne kasa. Wo bia wo yaw mu de yaw ne kasa. Ti fa yaw ne kasa ne yenko. Solomon. Akra na one me wo ye na won pese obehwe akra no. O de so ne me be akra na papa wa o de kire me. Na me mfa no koma no won hwe akra no. Dan so be ma akra na di yaw. No osu. Sa de be china asemada. Makọ obu akọ peska da ma obade akọ school de. Menye sa de ni biom. E ka ma bo nyina. Wo de fma de brem. Me ejima de. Na ti won hwe akra no. E ma kom kran de akra no. Akwa ne more kwampobu afu kwampobu a me na wo de. Na de ni na bubu na de nam ho woni nya ne da be na ne be de msese ka ayi bosi ase no abro 100 cedis e ka na wo ka so metua ni na 100 cedis pacho me side from start time de hwa akwa ni na na no obenya atua ma obenya mate ye be ye ho adwuma why wa buru ni nuada pacho me nye bi krada okay bejafo mo de montrance na ye nhye ho no ase nti no yegu so ye be ye ho adwuma ate don't worry obehwe ne ba ti se be di ne dwuma pa medas okay ye mo free ho no okay ma me nko na me nkofa na hyene so ma me se me sese wo case a ye wo kumase asko ye ne mo ene hwe ne mu wa blocking no wa blocking no wa block your papa ya friend wanya no ye bedi dwuma no so ama ti se won so be ma na block wo hu no na kira kwan wo de bomode ya ne bra ye be hwehwe no ba bia wo bia no ye be hwehwe no ede no ama nti ye nkofa o meheba wotifo nyina baby bia wa wuti ye no eha eye o meheba clinic a ya so ye no akra ye wo awudome runabout ena kumase nso so ye wo ebu akwase paase enyarewa bebre na erade efa me so esa eno nti mi pato se wutie me sabri nko ade a na se wo yare a fa number no amede to so no na bo mod na tu anamo ne bra na erade nso so ye bo yade so nko ade a na erade mfa me so emoa e bia wutie me wo animu haw ani no da bia metena fidie so a meka se e bifra ye won senchani bi wo ho a daadi ewo nipadua no emu ana ani no eso ene che se ani no e bifra obi wo ho a ohu ade se bo obi hu ade se ngusie obi wo ho ensuo ta nani no eso obi wo ho anani ne baako hunu baako nso so ehunu obi kura wo ho a ohwe light na nyankonton atwa light no ho ehia ana bulb no ho ehia ena obi kura wo ho a ohwe bulb abo se bulb no ehye ebo emu ena obi kura nso wo ho a se or driver a ubo one side driving no wo hia car foforo na se ya nwumre a light na car na light na ehia na adro mfiamfia bi wo no anka se hu ni se nani no enye entime enye kane a enye light enso no dey drive that could bit my order bone nti se wo sa hawo no ene de mambo bo so nyina no a fame number no ne frɛ ne bra na awurade emfame so emoa eno akire no bi kura wo a ete esi nani baako eso ena obi nso so wo ho a nani fitaa no fitaa foforo bi aba so a etene betuntum ne so ena obi nso kura wo ho a nani ne baako hunu baako nso so ehunu misrew so tena ho a wo ho
baako na edum no a ehunu no ebeba beka de ehunu no ama wani no mienu nyinaa no efra eno nti mesro fa me number no frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa wo me number no 0550 57 57 00 75 75 0550 57 57 00 75 75 and 0594 87 39 69 0594 87 39 69 intimi pacho se utie me afrefo no a mo frɛ no afrefo no munya abotre saa de 05 etwato no de 75 etwato no eno no mea na mepeke saa line no intimi mi kasa wi a na mafrɛ na me ne makasa na aye kama eno akire no eni no obi wo hɔ a nani no etutu no obi ani ne keka no obi ani ne aprunsu ana obi kura nso so hɔ a nani no so obi firi akire eba obehunu sɛ obi na eba ne nipa ne hyɛ atade kɔkɔɔ anaasɛ atade tuntum na enso so sɛ nipa no amɛ no a onhunu sɛ eye kofi anaasɛ eye afia mesrew fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade mfa me so mo anya saa emfofo ebetima adan wo kwae anesa nso a wani no ebetima adum anaasɛ afira koraa eno akire no obi ho aya na say de entintan pa esensan sanani ne eso no asa de entintan say sanani ne eso no mesrew fa number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa eno akire no obi ho akompo ehye ne minimu mesrew se utie mi na se kompo ehye o minimu a last week ne me ba ye ne me kan say se kompo ne hye o minimu na se woni sika enhaw ho kra eno an so de obeba ha uba na obeka kire oba pa se kompo no doctor na ka se omibehu a mehwe achewa eno an se me ma unku ni bidi asra so na akọ eno nti e bia wo kompo na ha wo no doctor se for se brane emfa se kai enka woni sika wo de bra Akoma FM ha se na wo de memfa duro no enchew na wotwe mienu achi sa bra betena afidie su na yanhwe se kompo no eduro na me de che wo na manyo kapre no ewo ho anase ni ho wo ha oni bi wo ho a wo ho ya na hu hia se ye be kasa ho eno nti na me se o de woni sika na se kompo ni bi hye wo minimu a bra Akoma FM ha se na wo de ye nyina betena ha na yemfa camera ni nsus na ahwefo ne atiefo nsu hunu se de ye ka na eye no kore wo betena ase ne twa ama mansa nyina ahwe na me de aduro no ama me de aduro ne ma wo a na se aduro ne sa na wasa aba betena so ne nyina ya hwe se kompon ewo ho ana se eni ho se wo hwe na se bia wo nkan okwa wa na se wuntimi made a fa me number ne frɛ ne bra ana wo fele se wo beba ha se eni dia no fa me number na framba na man de majuska so wo ba maso ye ho ne dia majuska what you say me pese nipa hunu se aduro ni wo ho what you say me pese Ghana fo hunu di wo mimu enu ndi se wutie me na so woni ska dia wo ba ha mehwe achew menye wo peso na se wo fere se obeba ha mama fo hunu dia eno ne die wo ba maso ene ne me fa ncho na dia tie se ekon na se kompo no kra no wo na no manfo ahunu nada o mahunu intidi enti na wo ma na yemfa yentwa na wati ase na yenhwe wo na ho nto eno achi nse wutie me na se fibroid eda wo yem kompo kura e ko na fibroid eda wo yem asma hawo odofo fa me number ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa me pa cho me number no so fra na se yemfa wansa Akoma FM no emanfo tie emanfo hwe line e busy akoso wangasa line e busy dada enti se ye nansa kura na ade be fra emoa ba mu ngasa ya azan line de kosoa ne frɛ se ye yebefa se na wotwe kura na ade odi benyame a kosoa ne frɛ enyai efrɛ me number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 bia wutie mi stroke ed wato fom tim oje wo ho a enye obi wo ho stroke no gise obo diaper ansa na otimi anante obi wo ho stroke no amasa bi misem kana no achia ama wontimi nya na ho hwe chese ontimi mpie kura e kama koma we ndi nka makoma se menhwe nche
bɛka makoma ada a mɛtena ha bɛka makoma no nso mɛhwɛ enipa mienu ɛna akyi mɛhwɛ ɔbaa baako bɛɛma baako na ma make sure sɛ wɔn nso fie kɔ wɔn anim a wɔn ni sika ɛnu ti sɛ wotie me na sese de menya mɛhwɛ ano ne nkyɛn sɛ wotie me na sɛ stroke ni bi de wato fam team ogye ho ɛnyɛ ɛmanfo atwa wabɛ a fa me number na frɛ ne bra na awurade mfa me so mo o me herbal clinic ya so ye no Accra yewo awudome runabout Kumase nso so no yewo ebuakwa sepase ene yewo me pacho Accra no ye masa o ba yebuki ansane aba yebuki ansane aba me pamcho mo a last week mo ba ye no a mo mu ki esan ma mo ba afie no mo fa nkyeme me betena afidie so no me ka se ye mu ki na se wo ba mesa mo tu ka akọ me sero de maka no saa na wasa me de ye adwuma na boa musika no ho hia na yanso so wasa menum asem no so no me de ye adwuma endi sa wo ba Accra na wa frɛ no mabukiu ansa na watimi aba sa yanso so no sɛ Kumase ha sɛ ne de da bia wutimi ba afei so sɛ wo pɛ eba e de ato na so a wo pɛ eba e de ato na so a wo ba awurade e be fa me so aboa ɛno akire no obi wo ho a wode ne na si fom a na ne na ho hyehye no obi wo ho a wotia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress so no me pacho sanse nchani we se no so onya pressure any diabetes a di stroke yade no eba me pacho pa tie nie obi wo ho a otia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress eso no sa de ne di stroke ba ene obi nso so wo ho a ne na ho hyehye ndi se de wode ointment ano ehye afa ne na ho no ne nyina nso so di stroke eba enu achi no wa wo ba Accra no entimi nante me pacho tie nie wa wo ba Accra no ontimi enante wo pressure ne bi wo diabetes ni ebi obi kura wo ho nso so a me pacho tie nie obi wo ho a otwa me pacho pa tie nie obi wo ho a otwa obi wo ho a otwa epilepsy na meka ho asem no bomodena ne fa me number no ne bra na awurade emfa me so emoa wo bomodena ne fa me number no ne bra na awurade emfa me so emoa wo bia yabo yade bi so ana yade bi ha wo chiri me pacho tienie na se wuntimi emma o me herbal clinic me package aduro na me de aduro no abrɛw eni gisam ne se wo Ghana ha na se wo ba bi se hwi wo Cape wo takra de wuntimi ma me de aduro no bi bɛbrɛw na se me de aduro no nso brɛw a mini kan nyi usika ansa medical de aduro na brɛw se wo nsa kan aduro no wia na de misika abrɛ me na se wo amanone de a me pacho pa tienie medical age usika no ansa o amanone a medical age usika ansa na afa amanone fo no so a mo asan di sika aba mu no ni nyama ye no me pacho mo nkama koma nto mo yem ebe badodo me pacho me number no 0550 0550 57 00 75 and 0594 87 39 69 jiweni bim 0594 87 39 69 nyame nka mo pa nyame enka ho so aha 87.9 FM na Feonia TV mama Pastor Julius Akwaba Josuma Nana Akwaba Evangelist Akwaba Obaya Akwaba ene waka de ne mama mfa entwamu enhyemu prako enti Beluchi wada Roma fato so emame nyame ya atomu a kwasi ada bosumi ni da etoso mienu 2nd November November bosome ne de to so emienu ebia maboduku ni ade obi ehu mesada ti obebi sasada na mako aboduku amaboduku tuntum sanse maase na efremu eye mekunu emame efremu enti nyame eya atomu a 2nd November kwesi ada ya na yedi na wotweda no ewo asafo ti ne din oba pene Janet adwoa abrefi yede edin a ye nyina yede frɛ no eye antiefi na neba eye mikunu Inspector Ebenezer Osei Tutu ye friend da chehene be kwai MTTD eho na Inspector Ebenezer Osei Tutu da chehene owo be kwai MTTD ne maame na eda fom intimase na eda fom no na we ye na wotweda we nya yida we ye na wotweda nyame ya atomu a kwesiada inti sister Aba White Aba White nso emame wono ne eba pani makuma na bema na kwame omunyina so eka abusua no sister Nakua eye ne nua
ne nua okay wo mu nyina ne abusua ne nyina atu yensa de afre jam for se momra na momeboa ye na yentumi eni na wotwe da no ewo asafo na eben palace no ohene na hemfie ho asafo hemfie ho nti nyame ya adomu a eye da no so edru ho a mo beba nti inspector Benezo say to dache hene na school for ene a police for nyina police for maame ene da for mu ene a police for yere no nso ya se ene da for mu nti nyina ye mra na ye meboa no Pastor Julius Marco amechia nana ya Besanjis Laundry Services Christian service okwa we still nyoma nyina ama Jody fashion so no ya no pimpam suit mame so patasa market okwa wa pamodi ama ma nyoma mienu na meka de di kan ye mema na ye ne obada na ase de edu abahwe a je se obi na sheda bo aboso ebe force so afedi abahwe ne de je se hwe no na ya na some question ba ko pe ya na mo ho ba mu dia ya na me ko fi amte ye mo invite me se me refi oh se mo pena se ye me boa dia ne nka na aka no nka wo be yes ana ko abodawuro kokon asante mamwe manya de ho dwo bi a me ko fire me nyina momra ani ye ba yi na be ya dansefo e mo ba asem yi ni mu binti anya we kura no ye betimi aboa na se wo kwakọ dada obi aba ba na ko hye ba bi na kwakọ da wie na nyensia bam na ba piem na fe du se obi ska ma kura na to bi ne de age se ye fre dwa bodwa abusua ni ansana dam ana ye no ye de ana munim se aya na omunim se mo ko da ba beba ma na solo mi de o kika no wo ye adwuma wa amenam o solo wo ye adwuma wa amenam okono wa ma ni obi na ayo ma me on e bia me ka me se bon ba wa ka se bon ni be kum bon fo ana de wo pese obi mfa nya wo no sao eti ye no mi aye na namu ana ya bra nyina no ya yesuba ya yesuban because ye mpese obi di ba ye no eno na de yankofo no su o sugu su na ye no me na fe ye bre yes nyame ho obi ti me bra o nyame ti o pa na bre o ba bra so adwe da o ti mu nya mama na ba hwe na fomu mo ye mienu no kra na ye very terrible this time so wo hwe ba pa say me person be responsible na me mama manya ba bi gira mama e very difficult now it is a be man oban pa ko mo bu nkra e de a na nka mpese oban ko a how now you this same say the tell ba na say so na wo mo po mo to as dem na ye hu omo buru ewia na omo buru ewia pa na yehu masere solo pa ya na o mechi otu udi ngwa udi ade panke be o ye de ya nka wari mu ade am dwa kura ne sa I say why ade na say obi atwitu bada was what tweeting bad tin em buafu na wo say o ya ade papa won na be ya ade papa me de bon ya tweet won na be ya ade bon eti ya papa na nka mu wo ya menye so o ya papa ko meche no o da bi na se wo na wo ka che ni nua ba wo ka che ni nua ba ma se onu so ye ba ma won hwe wo wo ko die no kra no wo mo ni so won kra nyame do no kwa no so wo hwe wo na ka wo hia kwasempe ko be wo bo ni so yo oh na ya ze ya chimenti me buafu wo boda mo hwe me da baby mo hwe de mo so lo baby wo bia me ka no kwa kira akwa no na on fine boy come akwa na to come fine boy na so lo boda ma na school for nyina go school no otifie wan ko school so lo na ya sa sikanti akwa kitu tu ya ma kwa bra ba sai ma bebe so lo wo bia wo mra o ma hwe ne ba na abaya asumnyo no ma me wie ne se nkwase afuse wo munya wiase ba da bi na me da so bo bi ba ebi so boko fo mu na ye ba e ma no mo mani na no musu anya nsa na wie ya wie dia ma wie dia ma wie say ye kai wo bi adwen ne to wo bi adwen ne to ho de madam ba bi adi wo de ne ko ye kai ko musu anya nsa be re nya duma ye be ma bi di wo obi apoja nine ye kai se sie yo abaye ju wo bra
abaya yi pra ba ye kina wie Baluchi style. so pega ne nan efia na baba ama obi so ko share da ma Bema. Oh, pagya ne nan say. Ya de be fa chirasem. Ya de be fa chiri. pega na jo feel Na chirasem. ubati gaw Mummy and for Ebi su be ku tunu ho. Ebi su be ku tunu. obi so afi na beto Say ya. obi so de ba baje kuna kwaje ya onati ba kuma fa Ya wa ha. ya ka ya ba kan ye Obi so ye hwi baro. Ya sha wa no. Ai, usu ye. Na wo de baba. Okay. Okay. Agria. Marco. Samosi. Mama na say so mo nhwa obi kra ho ha wo so wan krokro me wan fra me an krokro me ti akola no me nhwa Ya hwe. Ena me no wonye je me so ena me fra wo ena ase de wo mfa no ena enkaga no kra nsa wo ne wo ho na ne na gyaye woni na gyaye no eno de wo gya nkola ne nyina bo so fa wo na ye wo dia ne nkola no mbe ye medan hwe ene mre mema na ni abra nkasa ene se de wiase ne isi kɔ no wan hwɛ wo ba wo so mfa so kra wo de nam wiase ene sɛn wo so mfa so ene sɛn sese wo bia ni abere se wo hwɛ ne ba ama na gine yie se be ya daachi bi wo ma no kra na mo aya na efe enti mo obi meka nkyerɛ wo se hwɛ wo ba se wo ma me betena ka kyerɛ wo se hwɛ wo ba na kyerɛ se wo nyansa no ene sɛn na wunyansa na wutumi story didie na ene sai eti mesrew se wukofo oba no nko a dia mese ene ma na aba no ebia hye de gina kwan no ho frɛfrɛ wo mo omo frɛfrɛ mo boys no omo frɛfrɛ mo omo nyanyam eti se wunya ready a men enko ho mese ye frɛ no twɛn na kɔta no so akɔta se wan twɛn na kɔta ne so ankɔta a wo benya asɛm ebia ni na krahye krahye akora no na wo de ne ba no akora no so wo de ne ba no nyina no wo asɛm e wo ho da kye nkora no wo bebu wo ho akonta o omo mfra mo e na mokɔfa wo mo aba enti solo abusuafo o ye papa nka mo gina ho de ode ba ye enie muntu mo de hye ne fo na ya munyan wo mo so so na ya mo so mnante ne so no sese de oye nyina nti munte ye munhunu ye ya de ne kwotu munyam na mko beli no ye se wo ye de ya nye obi ba ne ye ka kire mo so wa nyam no enti ni nyina mo nhwe enhu ye ana ni nyina mo nka bibi nkire no enti ye sira mo abusua bibi ba se ya mo nso de nyina kakra na mo nka nkire no me de ababa wa we de me ka kyense ni ti ni de ba ya ne ya okay ni ti ni de wakofa akola we ya ba no ni ti ni de e ba ya ne ya obetwa ahwe me de nsuo 1000 agu ne so sese de oboya ne se so bolo wo ho on chance na wonye because oye kramoni omo de omo ye ma ne ye kama on fa nyoma bi nkeka ho na won chance mfa nsi ne ti na de okofa aye no kwase ampanyi ne okofa aye no ono a ene wadwane kɔ no enti saa mene ya ba ye ne kakra eno ne ye frɛ ema tan no na edu de e de no soso a ema na baba abedi enti ye tota wo bra wa ya age na mama ye soso mama soso a no me ye soso mama so efiri sɛ wa ye de wa bre enti saa mre mesra no so bolo no on chance ye no onko ye bi no fancy ni tiri so na won hwɛ ne ba no because said de wakɔhye amena mu ye kwa hwɛ ne fira amena ba mu enti saa mre de ye tu ne fuaro no oye so a ɛbɛboa no nyame be hyira so na akora we watumi ahwɛ no akosi ba bia sese wosie na daachi bi nyame de no me aka ne papa ama na aba be pa acho eno so wonche no wawu na akora no ho atɔ no me das Miss Wendas evangelist mame a very quick 2 birthdays bi na yeah na quick yenu aba Anita Bell na Samson ena ye na woda awrade enhyira no na ontuna we yes of mame Lillian Frimpong we mane na so we yes of mame Lillian Frimpong ane okay ena ye na woda awrade enhyira of mame ontunu nkwam o ma ne yamma
enyini mrameto no na enye fe saa na Anita Bell na Samson ono nso so we free of mami Benis oho ene ode ma wa woda pa say radi shira na o ma 40th anniversary enya abrabofo from farm e wo Yesu dim amen mama mi tu maya na eba no fu da bia ye tu fu ni ntu shebre ye tu fu ye ntu shebre atopa no wo ho da na yesi mo penwa na yede mo kodem na edin de ye kase menni o wodi edi na nyansa kakra wodi to na se empra twi mu na wuwe na ne owo so abede wo ware a obeyede empra twi mu na wuwe na wo ware a obeyede ye no da ya na menyem ye ana me ni date ye na de yan kampra twi ye kambrofo date ana me ni date ya na ancha na nyinsen ba ye eye jimi ande ndro bebre ho amudi bo mo ban na empra twi mpo na sesi a wuwe na ne obeyo ho de obewo sei nipa wunnim no wunnim ni bosu hunhuma di na chi wunnim hwe kukurukum wode ne ko ene se waja obai se se na so akawo so okay because kwase ampanyi we wanya na adwene so obehwe ba enti misra wa se se garam se wona wakɔhye no mem wate ase ye be chi na tum se se iliga ye chi wo mu gum sa enti solo wakodam bebi o se bia solo ma kira me ya chi wa betum enti sister ye wa nyoza wa na ahwe oba na na kua kire no ko ye so bolo ni amuduro le fa sha ase na fa hwa akwala no na da chi bi ye ni free prison ba wa ba behwe ne ba oba no behwe na afa wa hwe na de odi agya wo no na ye nsuo nyansa at the age of 22 where if na woko o ma me ntia po Dabi only 17 years onyiman and at the age of 17 kwa akwala no 9 years aden so 26 aden e dia pa na wo pere o ma me ntia wo ni fie wo firi kiesi wunum wadum ya ukwa na nka ukwa ukura wunim ba bia ufiri kama senke wato obo ase ya yaw awre kama ukukuru papa ni ajoma me ni se so akofa ka free na batufi adi asem no ye be sram kwala mo bar mo ntom bo na be kakra ye maso mo badwane ye be sram mo ntom bo pa Solomon me ene ne papa ene na busuafo me sram mo nkasa nkyere mo ba no okay na we no de sha ase dia enkoyi we no de sha ase dia solo na brabo enkoyi madase aba Maa Akos aba ye fa we ntwi ato akwala bia wotiti ni yi a obeye panyimpa se be man ni suban a enye a nanima yesi a wodi gina ho no efiri ne kwala abrim entete na ankoyie ne wodi bi enyi wodi bi ye wo no wankasa na sinimu ba ne wiase wo ba ho wo ma wo besu enkwala abrim a wo panyin so besu umpe nkokora abrim because wo ma wo ba ni gi a nkokora abrim so wani gi ne wo ba na sase so bia no betwa ekwan abrante yi de na meba yi fa so yi onfa ne ho nhye onu obi shum se eye wono a kebeye ne da ana ese wo hye amenem sika wanyanya na de atonku a wodi ayusu no anim de odaso nyina ayusin enye ono ane natural color Maa Akos ye ka wo yakosi se emma de eduru bre bia na adwene ne wo fom eti mema na bekoso adaada ama ne sa even though so ye matured kra no eduru bia wo malo oba fom ema be ma bitimi gyan anim ekeka wesa kase eche ne ma na fall in nanso braboni nti mperewanyin senti ena condom ebi wo drugstore eti so wo feel say wo be fa mpena no wo ho kekawo na wo ntimi ntina na be fa mpena pa choto condom okay fama be ma no make sure so one fa panie bia nko wom na nsuo ne mfa mu megu wasene no kra panie angom kra oba etume pan ene Maa Akos ene na wo ba no so ahye ladies condom female condom na wa hye bi sane e be ya wonkonyem because enkola no mo mode wuro se obi omo ponkrofo ma be fa wo mo yen ne yekwahwe wo mo be ha wo mo e be kwa kosi da ben e be fa so wa tete enkola ene me na me page anu makon abofra kitikiti fresh one aye din tuma chechire no am se ma me no o chechire na se kakra no obewuo na could you believe se nipa no ko fa entuma no be go na wo bie be 3 minutes no ntimi emie entuma no fira kwan e so na kwan no ye life akra ne da so tenkwam ena sabi wagya ne nan na agya akra ne ho nyina eti wo koto ba bia to atwene no wa cheke wo de mama yen hwe bibi ye na ebra ne ni ho mayen ti wo ye wo wi wo fo nsa no wa so ahwe wo de wo sha amena nim na wo bu wo bi ba kwase a
ɔmɔ mpa yɛ yie no wɔn sisa n'adwene sɛ ɔyɛ mercy o sɛ yɛ hwan na wahwɛ yie a nipa no ɛbɛma amena no abu agu ne so me de me mburu ne dua na emu masɛm na meka no medase anti akosua medase nyame nhyɛ ɔbaya wɔse hello good afternoon on your TV please when blame the boy blame the girl mate you blame mu ba no ma no a ye bebre mu oba no so I know this guy wo ye yi man pa de okaka hono de enya de ametumi aka e de aka wo ne mo makasa ye wo kuma se askra ye ne kuma se mo main entrance no e na hwe ne mo nti e bia na won so wo haw bia ete se ye na wabomode anse ubetumi e de atoa ye wo ha na ya ye ho adwuma e de ama wo production line no any 055260 1529 055260 1529 055 2601529 se oyo ba se wo ye be man wo ba bi nso ana wo ba bi ebusua de wa first system bi so a eno nso ubetumi e de aba na yatena so ne yaka de wo se yekọ efie ho no ana yekọ krom ho no nso ye betuka na yakọ ne yakọ ye de wo se ye e de aboa aha wo de wasem no nso ba ye nyiska bia eno nti ba bia wo bia no ubetumi e de aba production line no e 055260 1529 so was 0533487726 no and also obetumi afre ochina yebeba na wa ha yebetie wa asem na yanyu sika bia yebekwa ahoma no so na yakwacha ya adwere wadawro ma wo ba so ya adwom wo TV no se TV na wo hwe ye free adwom no ana sorry free hokra se be ya ye nkomo no betumi akoso wano ma grow fine my grow fine. Okay, we didn't be akase. Me kwa mini aba papa bi. Kwa me wafa kwa ata papa. Mini aba ma me ma no abedwafo nyina mo ni adwuma. Ma so mo asante mapon ko fi ase no tan coach. Mini aba wadi fiadie wadi trete eye futu sem e de ma ye tie mu. Ye nia manu binom, ye wo fa ase manu binom. Undumedie kura wo ko hwe kura wo duru anu abo atra, okwakope movie, okwakope ni mu atie. Wonim se eye futu sem obetra wo no wosua. Na pim bia no de ba. Akola 17 years. Wa ma banya 9 years. Sebi en kasa wo anyo. So wo be wo no antimi anhwe wo ba na akora be dia be da so de. Sebi ka wa wo kwa kafa so wo so. Eni esi eni abe ma da bia me kase. Wo ba ma ni bi ya da atwo be sere. Enti eni abe ma no akoma efe omi achi be ko achire. Se wante kwa wo bia bo na mane wo mra no ma magine ba hwe na akora no so pia wata kwa won ton. Be ma ne ma ya won fa hwe ne ba no. Me da atimi ni aba papa bi. Yamisha wa fakwata papa Best Brain Publications Limited yes brana baje ngoma ebema wo ma no wo mo atumi abendi wo GHS die wo na Ezra KG basic 1 to 6 na junior high school no textbooks no brana ebeji bi papa obehu ye wo Kumase Pankro no ye ben La Posada Hotel no 0509 822399 0509 822399 within the baby akasa free. Hello, me pacho fe Miss Adams. Yo be me na yen kwa. Obata mu waduma pa. Eno school na. Na me tell aya na mal bi wo mu di omo hobo. Aya wo mu ense be ba ko no mo mfa no. Na hu bia wo mu nfa fa ko. Enje na ma ndi die sa no. Enje o so mu nto mu fu bi. Se wo mu ba ko mu ba wa ko ntena. Se be ya ba me bo nsa no no nkwa na yen. Be wo se ewie kayo. Me da ma se Miss Winda say, Huxta Miss Channel and capsules no air all satan for a drink to Adama, Bomodi and so Obama won't sa akabi will be a winner so also and a Kafumano, now Uncle Toby, Fred 0240 238310. Within the baby I free. Kafra went to me and you know so. Within the baby I free. Hello, good afternoon. Yeah, good afternoon. Program Mr. Kaka. Mammy, it's you. Mammy, so Emma, no, yes, I said, I'm with you, and Mammy Pumbana, or Siadodo. Yeah, Minimuka say, then the dear, my dear, Mr. Sammy Baho, then my name now 5. Or crop of 4 bow in the tree, and we German in Maho. How can you now? How would you about Modi and the brand? Then I'm watching some. Intimacy from women with the Obsha, no, she shall not shall colano. Yami and Shroud, Papa,
yɛbɛhwehwɛ no na watumi ahwɛ akora no wode ne baabi akasa free. Hello. Ontimenka. Hello. Hello. Wode ne baabi akasa free. Akasa free agreement. Papa yenkwa. Program na moya no. Hello. Me pacho yeti o yenko. Me see akasa free agreement. Program na moya no. Aye na mika. Aye fine pa. Me da say program no aye fine me da say. Abojoyeba clinic me sisa wo do yade na ko baabi a na wonya yaresa o last stop aye Abojoyeba clinic minim de America eno nti wo de ekosohwe Kumasi de chem so me fight old insurance office one ye wo ofre 055-341-7752 a ye ne wo ebedi enkomo na waba within the baby akasa free. Hello. Within the baby akasa free. Maa Akos, Pacho, good afternoon. Good afternoon, Mira. Me Pacho, if I'm here from Pong, they are testing over. Answer yankwa. Anytime we feel the food ya minyamo. And then minyamo. And then Mr. Can say, and then remember about it. You want I am in Tiasie. So, such a more one what we say you. Says we really not say, oh, my Joe. Says you see the only two was a put to me. You want in Tiasie. So I will one uba or bada. Na watu pa na wawo akura ni de me hwa akura no akura ni number sabasa na oba besia onu ko an aduma be obitima ye pa obitimi ahwa akura de ka bude pesika akura bo akura jiti oba jiti na ka won ye de ofa hwe akura no be ni so ye de oba jiti na da say tramo atopa agi feelings nko anhwe ba go straight funeral home go straight funeral home casket efie no ntimi sra wa yayi a wanya yie bi a bomode ansa wode contract ni nyina wode ebema wonom na womo aye waye ne kama de ama wo womo ewo Kumasi asafo ben labor woni anka ne cocoa board edan no na hwe ne mu wo frɛ 0322006221 a obaje wo so odi ne ba bi akasa free. Hello, yes, I'm me first casua. Your mercy, I am a man be some agreeable. Then Sammy can say, me bra on a year hour back face. In Colana back crown coast school. Now for council, not near any money woeful. And say, a father saw a man be agreeable. So yeah, yeah. Me that's papa. Within the baby akasa free. Hello. Within the baby akasa free. Daja me kasa free bathroom na blana na mo kana asemono. Bato menga. Me pacho akasa. Blana mo kana asemono ma me na se me frɛ mo na nko no mo nkasa. Me pacho me da se pa na ma me ma wo. Jina so na ye ma wo number sese a me pacho line 2. Enti be na jina so na ye ne wo eni nkomomo peke mame. Hello. Hello. Na ye eni enkomo. Okay. Sabre de mebre no enya so eno nti ye beko na chese ye ne ebusapani sami e champo shores pepe little enafe Muhammad wo mo age adwano na odi Akoma sports atoa so nyame ya adom ochina ye ne mbehia bi. Where